nhehyiamu bi ene efra yen wa number iso 0246 82 45 49 Akoma munsem obi nkabi ma Wutie Ghana Kuma eye biena ba Kofi Asante Akoma FM ya bepu emodie udaya koma so ye belo yumpa kasiebo abrodi amusa ensen kanubio for radio to may free home udaya koma so Fufu na yekɔ Western North Mantam no emu na dwaboso ene bunsun kwanta ena yeka ho asem lokɔ bunsun kwanta ye no ɛwɔ Western North Mantam no mu ana sɛ ɛwɔ Western North a ɛhɔ ena manebo ɛkyɛ sɛ apumdim nsɛm ɛnhyɛda ɛnkɔso ye ne titiru ene biaye a wɔnom a ɛyɛ apumdim animdefo no wɔbɛtenatena na wɔnom atumi aboa mamanfo enya ahwɛ papa no wɔnom eni bi saa wɔnom atima kan bi ama dan atwamenebo paa ena wɔnom ɛhan ansa no nyɛ baabi atena wɔnom atumi ayɛ adwuma na wɔkyerɛ mu de atodwa sɛ na anum hɔ na abandada abɛse kɔyɛ no ɛde yɛ sɛ wɔ sidan bi ɛde ama saa na asifo ma wɔnom atratra mu na nso no wɔnom ayɛ akodo a mu nkyɛmu bɛ sɛ aduɔtwe a ɛne mu ɛkɛsɛ aka nwura mu a ɛpro Efra fimpi no ni dunan egosi afimpi no eni dunu yera John Dramani Mahama kan no ye mampani na mamuo mu no wosisi bangalo bi edi ma nurse fo a wo mu efra chichi eni benche e beji tete a ni nyina no si wo bunso nkwanta ni so ade hu ni botaye ne se anurse fo a wo mu ko numa e wo mia ahodo no ebi ana ba bi obiti ne kwan wa enti wo si ba bi ama wo se ne be ya wo mu nante no ebe ntiawa ede ama wo nanso assembly member wo bunso nkwanta Bawa Ibrahim was a bonny woman bia se project ya Kansas in one bay. And this is quite somewhere 2014-2015 and on BC. I do baby notice and a contract and a free side like I said, needing to so my answer. But your code is assembly on pay information your whole year. Now only incomplete here make a sakabe 10 to 15% here. I was say I buy no or complete. I buy crash penny Emma Draboso, Godfred Crabina, a Gia Sante. This summer, all kinds of contractor for a drink good man. One wants me, and yet, it's a human yet can say one more day at your money for. So, now, so good since I contract someone. Different summer, I saw from my fancy to animals. It is the weapons now, come on. So say, if you wash a ball, I watch her say, and you mind their dance and one day. My mom is a young man, someone of your shots in the will see some of it for and it doesn't say it. We have to remember a composition for such a related to similar a message of So asante mantam no emwe honso no apumdim nsem kroye bi akan bi ama adan ene nya yahodo ya apumdim adwumayfo betena asayade no ehwa ye de pa emu ba ko ene tafo ye ho no ewo tafo municipality ni ewo asante mantam na ye be ma Benjamin Edu abanan akoho a wode amanebo asomye ha wahodo a wonom FM ewo apumdim ho ensem and the Yahu be brave. I waterful municipal anymore. And they women at Kabachimu, I was a Timantimua. They are what they want to swear a full government hospital. And they and no any idea about one winner. Yana, Timmy, and you know, so
ɛnam saa yɛ so wɔn de tuga ɛkyerɛ sɛ ɛba saa akwanya ahodoɔ ne mpa ahodoɔ a yɛ ana wɔn a ɛkɔ ayarehwɛ ɛwɔ no ɛkɔkɔda so no ebi wie akyi na afei mmaa ɛne mmarima nyinaa ɛnso ɛda baabi faako a yɛ ana ɛha dwere paa titiriw ɛyɛ emergency ward mu a wɔn ɛka ho asɛm wɔn abɔ mmɔden a ɛde adesuadeɛ bebree na ato mpanyin anim san sɛ ɛyɛ wɔn yɛ da hospital na no ehu sɛ deɛ a ɛkɔ so no ɛyɛ adeɛ a kyɛ sɛ nhyɛ da nkɔ yie nti ɛba saa wɔn ɛbrɛ yie paa wɔn abɔ mpanyin abɔ anso ɛnyɛ adeɛ a mpanyin efi wɔn ɛno akyi wɔn de tuga ɛkyerɛ sɛ wɔn yɛ ɛyɛ ɛbɛgya ayarehwɛ no bebree na yɛ adeɛ a mpo ɛyɛ corridor so ahodoɔ no so ɛna wɔn ɛdwo ma ayarehwɛ ɛwɔ hospital hɔ nom a yɛ ana kyɛ sɛ ebi wɔ hɔ no koraa na baabi a wɔn bɛda no baabi wɔn bɛkyɛ no na akɔ akɔyɛ nsɛm bebree principal nursing officer ɛwɔ Tafo government hospital Grace Entry ɛde adesuadeɛ ɛwei ɛna tuga menim sɛ nneɛma a mo ne abrɛ yi ɛbɛboa wɔ adwumadie mu paa ɛtɔ da kora obi bɛba na ɔte taxi mu ne ɛnya wheelchair koraa ɛmfa receive no menim sɛ ɛbɛboa yɛ adwuma mu na deɛ ɛbɛsɛ ne sɛ yɛwɔ challenges bebree wɔ ha a doctor ne maka ho asɛm yɛsrɛ mo sɛ yɛhia mmoa nti mommoa yɛ dwontrani ɛde ma asantema group ɛwɔ USA mmɔnten so ɛyɛ nana owusu ntim wɔde tuga ɛkyerɛ sɛ wei ɛyɛ adeɛ a ɛka ne koma paa ɛyie amene mmɔmmɔden aba bɛsra hospital hɔ a wɔn ɛde nneɛma kakra ɛbɛyɛ ɔmadɔyɛ ɛba na ho noma bebree ɛnoma deɛ ɛbɛmu no sɛ ɛba hospital hwɛ nipa kɔ bebree deda fam a ɔmonya bed because obi ba na ɔba wonɛ koraa na ɛkwan bi aso ɔsɛ ma nipa no saa kɔ fii da na wogye sɛ mmerɛ mu no kɛ ɛnyɛ saa na ɔsɛ ɛba bɛma asatomanko a nkwabata no wɔ United States ne lab ward executive a nkwabata no wɔ United States kuro ɛfa no Massachusetts mɛma mpanyinfoɔ aso ate sɛ deɛ abɛyɛ nie na mo ma wo ma ne nso a ɔmo mmɔden asɔ ɔmo kenya ho ne abɛboa atafo na mo yia mmoa sindi baabi aduro yɛ kɔ adwadie kaseɛ bɔ mu Ani kwanchafoɔ yɛ a wɔda Gary Processing Company ano ɛde adesuadeɛ ɛto abayanim sɛ wɔnhwɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔnom a ɛyɛ Gary ɛwɔ mamu ne titiriw ɛne Gary Processing Company yɛ a wɔnom ɛwɔ Farmantam mu no wɔbɛtumi ɛde n'ani akyerɛ hɔ bie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛtɔ wɔn Gary no ɛde ama mmɔfra yɛ a wɔnom ɛgye nteteɛ ɛwɔ senior high school no na aboa ama wɔn nso ɛsa no nnwuma yɛ a wɔnom ɛyɛ no mamu no ɛtumi akɔnkan Chief Executive Officer Edema Gary Processing Company Eyuwa Kofi Ansan awon ahodo farm openi de sembie to gan wo kire se abane trimpo a wo se odo so nyuma nkuma wodo no eho be nya se wo beto wo nyama wodo a wo eye no se de be ya ni nyina ebeboa no ma tre wo ma hye no fa me bodo no adwuma mu ne se be mo tse no bi mo ma se edwuma mo ana for ya ti ase se ye na enye izina so ejana doro mo odi ye wi ye show with this men na me aso mo price no wa o mo ntana nya obenye bia no enso omuni no obi sia openi no eto aso de semu tudwa wo kire se wo mo na mu dua wo mo banchi a wo benya se wo mefa emebo dodo no adwumem wo de tunia tv ni aha wo dua wo mo fm se ko ban se wo mo nya sika kakra e de so wo nyima se e wo sika kra bia awodo no emu a ye how kese ni na ye cause of operation na fi one ono ana e biggest consumer ade bi e produce gari we na school feeding for efa no dia on time ade boa ama ye se nya agri development bank mo so ya si so the facility wa agri development bank easy yintwa bosompo na yenko enkrofo amanso yɛkɔ Italy Monte so na Vatican ɛna yɛkorɔ ɛne yɛne mo ɛkɛsɛ nipa empempem na twotwo wodi ne ntiri a wofri akyikyiri ɛne bɛnkyɛɛ ɛna wɔde wani akyɛ mu ɛwɔ Vatican a wɔnom ɛkɔhwɛ na Pope Benedict ya wanya ne baabi korɔ no wɔnom akɔgya no kwan krakrakrakrakrakra na ɛfɔ bɛka na wahyɛ ne nso a mfempem yinu ɛne edumiɛnsɛ mu ɛna Pope Benedict ɛde ɛtu gua ɛkyerɛ sɛ wɔno a na yɛ Pope no na baabi a ɛduru no wasom na gyaa sese ne mpom ayɛ mmerɛ nti wɔbɛpɛ sɛ wɔde dibrɛ ɛbɛto hɔ na afei nipa foforɔ abɛfa adwuma no ayɛ sɛ Pope
na eno ena eka obiema efri 2013 nwa bi sise no pepe atnasia ahena pom de wonsem kakrakra ama Pope Francis edi adia bi sinile ayene mo ekese na afi emu anase empono afi ekona wiye ena Pope Benedict edane etu ni benkum so ya oto anananom ewo ensia do na sedie empenifo ya wonom ehwe Vatican so ede wonsem atu ya ne kyerese wonom ede nansa ene de no etu empemu na afi amanfo no etumi adatu nana na wonom eja no ede kosise wonom ebekura no ewo ne nansa eso na wode atudwa ekyerese se amanfo no ebehwe na ni ekise ye ya wonom de beto akosi anwumre no so na afi omasan amamu no so na ade echi biema omasan ede na beto sa no mbeye na enefo miensa ni nyina na enu achi no wonom amane so na wode no akopɛ no krabre ewo Vatican honoma na eno ena aka ho biema enipa empempem ede wani akyemu Vatican ho a wonom nyina ekɔhwɛ se papa yi wo mbetumi akɔboa na wagya no kwan kra aha ena yede prem to breka se bade besomo ewo ni TV so sanso ena Akoma FM ena afi ana FM ewu dapon yede ni nyina esi ko omiaonline.com dogo na ewo na ko kenkan tvnews.com so no ebi ho a obetumi akenkan ro foster ene ekwafi power band ni se na de obuo be bi ewu ama no omo ene boaboa ensimya no ede ema me sanso so ena kofi asare enso so ebo echi obo eduma den o sheba na na pia mu nyina eka obi ena afi Evans Akoma FM. Akoma FM. Ya bepu e modie. Kudaya koma so. Ya bemo yumpa. Kasiabo. Abrodi. Amusa pensen kanubi. For it to hold, may it free home. Kosiri, and you breathe and kosiri. Akoma that's your night to me tonight. Akoma that's your night to me tonight. Akoma Akoma me ever made to come. Akoma Akoma oh, I thought I was Nikwanwa. Akawara Nebisa. Miss Afuna, the soft ladies, me full soap, the gentlemen. The baby say I'm Zinzan. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob say, the mob sounds zero. Your baby, you saw on page my Ako can no I don't know. The man worry robbers and Kuawari.
Intensiness by intent. I'm rising here with my blood. Nyansan in no break. And then I'll do it my intent. Intensiness by intent. I'm rising here with my blood. Nyansan in no break. And then I'll do it my intent. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Me ever make it tempo. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Darling, me ever make it tempo. Akoma FM. Ne man obey omodan o se ketwa na nya ne ba na panyin no de eyo oba ba ne panyin no na ba no oni le di ba ni le di na nya oni le di ba no na wa hwe sa akola no yawo na mama ni hu se oba ni di bedi matem afa ma me ko bola na oba yi di matichi ketwa no me pa cho oba no na ọba no di no enye ono ne di ọba no nti won hwe ketewa no nti sabofofo mu tie mi anere ne de comfort so tie mi a ne ọba ne di matema yetwa mu wo honom ekọ mekọ baby a ho na menam ne be ma ne te store kra na ọba ne di matem ọba ne di matem ye me kan be ma ne se mami fiu odu otam ọba ne matem be ma ne to ho ọba ne wasi sabi me ba okita me kra na no yensuo ma be ma ne di abufuo pam me ka gu no so nti odu honom na mikunu so wa akola be ma bi wo nchen nti one boy ni di mika di ge na chi no na o ko dali nsuo ni penti wo ba hwegu wo no so ti mikunu ba se na ne be yi marija ta pa ma na ni eden pa me na me fa asem se me ba se me be wale mama ntokakun nti oba ni di matam oba na o shibidie abofo omode sodas na shibidie oho oba na o shibidie na mitwoma ko bola na o di matam odi asofofo adifo nufo o se adifo na ko bo adwama odi o matam hu Akoma difo wo bo adwama ye na obo hu na nkura ba de so ye e won tamu ho odi be ma na tamankasa sebi odi be ma na tam kajen se ne kwete ketwa odi be ma na tempa so me pa na kwete ketwa wo ko ho ntokwa ma odi na tama ma so fo ni bisa me se yampa na me de misiri mama kasa na wotwe fofo yesimo wo December bosome no emo we ye bronya bosome enu nti enne day ye ma obibiada frishia pa ane afe enkometri yen wfie so na yete nkwam wo apomoden a ayi wo bibia wo nkwa na eye yade nko a wo so na emomu no betumi adi no adini ya na kyese apomoden enso eka ho bi enu nti no frishia pa rere fiefie mu ba bia tokuro mantwa eni ntwono mu na ye ma ya hwefo ne yetiefo enyina so frishia pa na kyese ene eye bronya bosome ne da to so dum ye no December 12th eno eye dasron kokora enu nti bomodi anaka ye ho na wiai na ye fa akoma mu nsam dwumadie no emre wo nto a wo ba bia wo Facebook bomodi anajoin ye wa akoma 87.9 FM we like page na wa comment na fe wa share de amaye wo Facebook for nyina fishia pa na ba YouTube nso wa subscribe and wa me notification bell no so press so you get notified na nso wa share link na ma foforo so atumi enya bi na wonom ahwe YouTube ya ma mu nyina so fishia pa so enna minya memu ya hwefo na ya fans wo mo TikTok ya sabre wo mo so ehwe ya ne ma mo so fishia pa na wona wo hwe yen ewo TV so onua TV ya mamu nyina afishia pankran baby a wohwe bia say Chrome TV baby a wohwe bia Rabbit 1 TV baby a wohwe bia ya mamu afishia pa monko so a na monhye emfa emaye Free FM 97.5 Tachiman won mabie mu papa na OPD Radio GHU Kotebo Radio Modern Ghana USA Big Love Radio Spain and the Information Center Kochi afet ya Rainbow tabie mu Kochi ni Brofodu
chese what ton the doors netals ni na no wotumi senye fedi agoro ukọ wa rainbow to be kire stories aya ye free afena hyase abesi awie wode atum wo ho a eno so wonum eti Akoma golden ladies ma joyce at the platform no so enu nti monsha ni pizza fan club ya di ato so fans of Akoma mu nsem Akoma some platform no and also edaso sanso and happy home edaso and non can no say wo ba a charity group foundation aduana ba what they ato na just say ho makoso share dia my atomic digital satellite e wo chede for junction wo pe ho so wonum ebiemo piwak natural when you grow fine moja drawia wonum na first story no e won kapra ko nam ye re na shonti yenkwe na yene ye maami a yenya no ha se nkodi nkomo odi asam ara ne nam asam wada no wode nam wo nsam ne bia ni soso nsam ne bi mu oduru agya wadwo ebi so no wode papa e wona wo bati se wo besi agya yi sofu bia ko sukunde meyere sukunde wasi sofu wo kura twere konkonon na wagina no waka nyame asempa wo sukunde ne yere onti aze wode ne yere kunturu ho suhum sawam sana papa ni ko se sofu ne yeye se sofu na anye oba no ankasa wa ha enamo baton se ma me mo ha wie ya kuradu ya do my pom to say ndache onyame ya mo afrisi apa afenko me nani e wukuru dia ne wa huna mane wase sofu bia ko sukunde mpachai asemu e wo sukunde die mpacho de ma me ka no kore mpacho ogume ni mase kwa entesa besida na ukura kasa wa ogume ni mase kwa mako die tira kuru be nya sa de ne da wujidi no wa ni mfie dua sanum ni wujidi mpachai se wutumi nya za mpachai ade wini atenga mpacho se wa ye me ho ade obema ma wa ni mfie dua sanum ni die mintu mfie na chingwa ye sa de ne da Gosia ni Bible ni Mpacho me pe Bible Gosia ni Bible ni Mpacho me pe Bible Gosia ni Bible Mpacho me pe Bible ko ponto ne bua Mpacho o mane bua wonto ne nta Mpacho an enso o mane bua wonto ne nta Mpacho me ko sori ntimi emfiri nyame achi oye Mpacho an ani awie platform ni nyina ya wodia chire ye mu free esoro ebesifo Mpacho ma ko ne say be ma me wa ne mfie aduasa num ni a me ne na wo emensia ba ko na eni ho na menen eba etoso enan wonye me wonya 14 years eno konye me kwa mu amie school enti wo won to be anwo nti ade ne ko kasiem ena eka 27 mil ebeto me so enti adom fo me su frɛ nkofo ama wo modom mi bi ema be ma ne so ko pan sebi mpeduasa na wo yaketwa o ma me te semia won hyeda eni ayi ti ma me nya 14 mil ba wo so anya biem afa na metumani a na tumini mnyame enti e ba na chese nkofo boaboam bia na me papa manso a me no ye siema no omo so boam bi enti so de na ka ne yim na ka me ka 8 million enti na metumani afa na mapem ena omo frɛ me kunu se eja kunta wonu obe na wo no sakure won ko fichire wakona saboa kana yenya na fichire enti yaboa bi onso sakure no wi anka beto adaka enti di obenya no fa dum ye ne fa ko yi akura mefi o ka che mi nyan se woni bia wo de beboa me eni am ni akura ne mpra doctor mu ntua ka enti na me so wo doctor mu na che se ye ni abede sampa akura ho ntua ka ni woni bia wo de betua ka enti wo mo pim na asa na o kan me so sofu bi ene ne kwaso de me yare mle bi wona hwe me enti me ho to me ne nyina na kwaso fu no ho ekoda ase sofu no kura wo gi me ahwe me yade no o ka kire me se ena sofu pu ni bia mo mu aye hu enti se me kunu ni wa wanye me enti wo twen e ma me kofre me kunu bai ena wo gi me ena wo hwe me na wo twe ena ma me koye me ho to me enti ekoda ase na me sofu di wa ye ma me edi ene enfa me no ase no se o ma me asuafo no sa yade no omnye sika enti die mo ambenya bia mfa me da ase na me se papa di wa ye nti me no besum ti me no sum fie mi ensa me ko wa so de bia a me ne na sum enti e ba asa no so e boy kire no na chese sofu no so ye Nigeria ni na so na wo bene Esiempo hospital e won so na e boy kire ma me de ko living quarters enti me ya na chese minimo ena me fra ne yire se sofu no so ne yire o mu ntitwi papa ne yire mpo de otekakra na papa de on titwi kura enti me fra na se mama
dia to me ni o se me mfa ne ko na me so me ni wo me yedai no se o ma akwa du twen na me papa e ba nti won ba ya won ni nyina na fro ambulance no ne yede akwa ne ko he wo mu gina wa me ye no operation ni wie so for ne yere ni pa chan e ma ye ni free theater wo kro ambulance in 2 million no triaka na yele no triaka no ma me 5 million say je tu ne bia na o mu hia bibi na de triaka na msiyo no mo ko he enti ye yi akra yi ba fie papa yi me hwe na o mama ko ma akra ne bedi bie no o mama ko ma enti me hwe saa me de kotu obi anim sa adena o mama ko ma wo se me ne na yafuo mi ko ma me hunu ba bia me fa me didi enti aja me de me se me nso so me hwe akwala no enti na chese me dwa akwala ne wie duru asore da me ko asore enti me ba na papa ne yire gikoto bibi ma ba tanini na yire pampers ntade no de account no de amame am de aba enti awi ase no na se me hu mfa me papa na papa ne ye empai bo nansa enti e ba sa na wo makwa ma no so no na wone me yaka ne enkasa sa wade de ntokwa ba mu a enti me ko no nam se na enwantu wo mu nti no me ko mpai bo ne de mankra be ma no na me de me koi enti nansa na ebe wie na akola na okazo won ko doctor won ka ho no me wesa akola na ba oba ya se ma da se me ka se mche oni sofo me de me se bia de papa ne ye mpo de bia wo be da se na so be ka se bi ti me de me ne ko papa na asma ka se me papa se me ka nche sofo se be dura nwumre no amo ama wo de squad fo be ban so wo be twa squad ama kwa ma adom me pa chan wo be twa squad ama sofo ne so ayere ana sofo ne se ada ma ye o papa dai enti papa me ye ni nyina wan kai ana wo so wo be ma squad fo abam so ene me ma praise fo abechi no enti wo ka sa no na ma fere pa se papa ne boa me a mi kru na tumi esa asuma sa na enti me de na sua na me suo ene wo me de o mi ano ensu ena me de ye wie ena me bai enti me bai akwansi na ye ho nso ne enya off enti na mko charge me fon wo baabi enti sa praise fo ni be si machi wo me papa no enti wo de nkrajai sa me bai enka nche me se de me kru be kan enti wo de praise fo aba enti me hwedi ena me pe wo ma me ne wo mko so no bi na me se me enko ja me papa ho me na me ko ye na aba enti praise fo asem ne de ja me enko ja me na me ko pa ne cho so onya bibi anche me na ja wono na ye nyame nipa de saa bedi no na ja me pe nipa ti me ko na ko pa so fene che so ja wonya bibi amfa ncheme na de aduro no wonya amfa ncheme a enkoyi na ja me kan ya na papa yi wote ase na oja bibi ama ne kan ye afa wi ase ade achi ya me hwe so me kunu baba ya ode beto abusuafo anim se sofo na afa me wadi me ye wasi wadi me what's one I say sofo na di me one can say micro no sofo na di me sofo na di me enti me nkoma sofo ne wa me na sofo ne de yade aya me enti yade na me yade no sofo na de yade aya me sofo no yade ba wade yade aya me e kwa ba so na fa so de yade ma wo say me yade aya me ko me sisi ani mkoto dwe e fa me to ase a ba me ntumi nante ken kuta pama wade wura wa na dwe me ntumi hu ana mabusuanfo se akonta asami abeka wo wodi wani hunu ya na se obi na tebe ka cho se akura wadi me mako na che sa to me ni ami abere sempa ade a me nya bi da me wa ni mfia du asanum ni na me da de pan mu 35 years eno obe fa me fa be ma da kopun se wani me se nyankopon ni me dance ni nipa ni ni petri masem wo so obi afa da kopun se sofo ni ye fa be ma da kopun se sofo no ekopim se me de wa be men wujidi me pa cho an because also kopim se sofo no debi manona enke ya petri me fa be ma da me da de pam o me ma me ne papa na dem kwato ade pam ena ode be fa me abde ode yin se me nya de pam ne kura ana ya sia wo guru ne tumi de asem kase ba sa enti ma me ni paso me pa cha waso wadi me mabusuanfo busa ne se unguni ya na so bi na tebe ka cho se kra wadi me woni mi anka waji obi yire atra hu fie se wa sori fie se mo ye mpai bo na mane mra wo sa ka so o ma praise for ba se wo meche me
into a dino ya be pin no chincha wodi me fa nsamre no ana mabusuan fo ese kwa ya ja bia bufie na aba ya twen ya na wotwe o msa akọ so a saa no aka ade wo kro ntumi mfa ya me pa cho enam di otumi ne me da me ntwa toro se bia so wo kwhwe ho yade ya wo se so fo sukunde me ka se bia wo ntumi nya adwuma no nti bia wo feel say wo ntumi nya nti wo kọ ye no me pa cho ntesa acho ntesa bibia ya correct me pa cha pa cha enti ya peno a de osia na osie ana mabusuan fo se ene de osia na osie na so oba ne fa nsamre odi a woni na bre aye japade enti woyare hwene yade ma ne hunto no na japade an na ye fa ne de ma no wo se wo ka che mabusuan fo se asase no ne mkwaje ye na busuan asase woni mi ni ade chetma ko bodwaman dia woni mi ni ade che woni mi ni aya le hwenti mi nkoma sofo no a ode yade ma me no won hwe me no nwa ne nka me yire hu na se na yade na ade ko ho me pa cha se bola me kuta pe mana me ko ye no na se mako se sofo no so yi ne yire free ne nchan se so ode me ko hotel no ko di mi am ntumi hu no wa gumenu ase ama etranya bo fra ya pa mu hu no mako mani bire sam na me ka pa alo mani bire sam shede na mi ti sei akina kro no obi a woni mi bia nim se de bisitie na sam na me ka so akina kro mfo mu ntie me sengonto mpo na mi twa samiti sa obi a be hunu sancho me mpa bra na be na no akobre na me de ne abide ene ayi beji na japade a obi a hwe me obi ko bi mi no me no abanyira mi twa nsanyira mi nuwa obeka no kura na mo nuansa me ne nyina nuansa fa ne kahwe ipa chao me a mi tumi kahwe minum na mawai minum na metu me ne nuansa num twa enu rodu afidru ho a me ne na kuta sikan me kan ya cha wo mo anim de obi anu sasama me kan me pa chao achafo mu tie mi pa sasama be kai samebua meneno fie duase ni mi fra sante be kwai na papa ne fra china odi mbesu ya de pambo ene odi konye mi a wo so gumenu ma se pa sa so fo ayo wo gumenu ma so fo odi me eye fra ne ntoma awiabo o so fo ayo den mi pa cho so fo mako wodi me na men kan sa mani abere sa no kan mani abere wo se so fo odi me ntimi nko ma so fo no wan nka ho ma bre ama yade da pim sa amrei benya be na fe minya hoto mi da ho sa bresa ene ye me die kura bo me ba no a wo benya bia bi no yes sofo di mi ntoni mi ade che ja wajo wa gina no so be gina no so tu free ni fie e sha se nso me papa wa gi ni tra ni fie en fie du mi enu nti fie ono obi anu se won na ha da na ode mi te wo mi papa wi ye chei ene ode mi fa kwansa boni no so egumenu ase seme abrante sa ensia ba ko ni ho nti woni ensia wo mi kuna ma wano a empra me fa ya na me fa be ma da ne sa be ma no wanyo ho de mpo mi pa che waye me wade enu ogumenu ase sa na ma ko se ampa se be ma wo no ba to aso wote bia bi mu sa kemfia bia sanim ni ntinka wo hu bibi sa obehunu na se mi kuta bu mana me ko na se be ma no kodi sofo no kodi mi aminim wogu sofo no anima se sa ka se sofo no wode asam ne to no so senya no kura kwa ye bibia me bibia to no wasa ko jina ensuya na mene no nuwa mu nsambo me dua sa firi nwura mu ho abe ka kire mi wo fie wo mi ko da me dua na so wonko be pem na se no se ne siko ye kire so oba ne se sofo na me sika da sofo nsonso me no ba ka doctor wusu ntua won na mam sika ko tua ayi mi ba fie wusu akobwa dua nsa sofo na mam sika da ensu enwere mo no ko ya ade no ma ko bia ne won no na sa ba mi fie pam ene obeka kire mi ne mabusuafo adansefo ho yakọ omienko dane yakọ akọ so nko mi dia sa na kọ ma kire ayen fiefo eho ye so bodua ye modua mi wi do mo ka asem ni ko si ye wa medane ye dia akọ abransin na konfo bi wo ya fra no ogina ho mabusuafo ogina ho na nanse eja wo yire so sofu ni kura firi wa wo mfiri wa chida wo yire osoro no ante sa wabodua se me moy ana so wabodua
come here nane was me mo na me dey tutu nsa de gu nsuom ana na se na tutu nsa gu nsuom ana kire sei adwene be na ba wutirima e ma wo tutu nsa no egu nsuom wo dua na yeme nane was nana memi adane dua na chebi su betwa kokko ena nana so yo yate was wo betwa kokko kire wono so betwa kokko ehwe ehunu sese me free na chia okay sana wa mi adane dua ena nana smate wo ko ade chi akopa kokko bra mi entwa kopa kokko bra mi entwa ade chi ye koya ye tra ye frena wasi akokko a wo chi nda soro insan kan ti ade chi a wo da hene soro wo chi no da soro ntumi anchi no nti ade chi na na to yo ene ma me monko me ni mabusuapo ye komprensa wa ma be pim sa amre ni adane dua no benya be na fi mako minti sei hwede ma ya chenafo amuni me mon hwede ma ye enti abide pa na me kan sa na mako enu guase a wagu mi a wabum kwase asa gumenu ase enam dia bedamu samon ka bi mami nda ebuso ayi be ma ne ka se bodua wo okache wo se bodua se ebia sofo no emfa wo abodua won kan abusuafo na si wagu menum ase na me modua ensa me ho na me se me mo wo abusuafo wo se de me modua ensa me ho sase mo de tum so na ya nguase na wagu mi ntienya no kure pa me modua se me mo enam se me ka se me modua ni tino me ho akoye hi wabusua no ada wo ka so mo nti abusua se ampa na yabusua mu saa de na yenya bi nti se makobo dwaman dia mi amen kama sem bepem saa mere mabusuafo kura mu sam se asam na kosi sei na se bia ensa no de akoma no na se bia ekosi sei enso ko nya nipa eye ho ade ne ma wo mu na asam ne bai obi a no kradu e abna kradu mpacha ma abna ma ko ni bra ba ni patimi ye bibia bi o adenti na wo modua na mfansa mpacha ma ko me kwa so mintu modua oh woni so de asore bra so mpacha mintu modua woni ni so de nya me bra ko di asam na ba na e mantem wojiri mpacha me se woni ni se wa shada na bia mpacha dabi asore kuro mpacha dabi ma ko Kristo ni mi modua mpacha dabi ma ko asofo nyina modua mpacha obi ane ni gidi ekuta to penti tro ni bra asofo nyina modua me mo me de me so nya me ko to nche modua o mpacha me de amenya me me de amenya me wojiri mpacha wojiri mpacha wonya mpacha dabi sofo no na mpacha dabi sofo mfa ni ntumi nya sa sofo mfa ma ko suhum sa wa sofo mi sro me ho pa na ade ade nko na wo ye ma won ko betimi ya sponsors ma fa ambulance ya ma obade ne ko masa ma 5 million masa wukuru mu akohoma me bu akohoma so ba na aso so me pa cho so fo no se de ositi enai wo wasiembo kuna fo nyina wo hwe wo mo siempon mpacha anyway ewo ufri wo nwia ufri wo nwia okay wo siempon kuna fo nyina achena fo mpo kuna fo no wo maame wo ma ne no mkwa sori o mu kuna wuwe nya busumi bia wo de ma wo bia ese wukuru mu yi mi pa cho so wo na hwe wo mti wo no adoye ne de eye na eye won so obi hunu krampo no wo hu sa wo ba ne na wo no nko school kro tumi e de ni ko school ma zafo no what is say like ko so ye na yiwe ni wanyini na ni afi wo chen mpacha wo cheme na ni afi ujiri mpacha nya size oh bacho so for say do sitie ye nipa ni kre hu na so nya ne pefo ne me mpacha okay wo kwa sorry fi okodi say o mi bacho nansa o ye mpai bo nansa nyankopon ne me dance ni nansa pe enye wona okuru ka so betwa squad ama no bacho adana ye bewie na no soma sa akula na so wonka doctor na e ma ne baaye se me ma so for na ma wo betwa wo de squad fo be kono so na yehwe die din kan no a wo ko sofo no so ko gya yarehwe no eno no why na de sofo no ma no wonnim ne dada ana se obi na introduce sofo no de ma me pa cho na mi ni da na me yade da Simple Hospital enti na me da Simple Hospital ena sister bi o ma me so da ho de wo hwese de yade ne ya no sister we yade enye doctor yade na me sofo bi wo ma mfa nkoma no ah sister me chine abire o me nko ba bi enti me da me da mi wi ana me kono se ma wonwu enti wi dia me enko enti yi mi na sister na ma fa me ne ma kura nko pie eno se ma mfa nko sofo no na me ma me yade ye hona de ne ko ya ne hoto no enti ye ko ye so sister ni di me ni ma ne me ko sofo no no se oh
ɔde borɔfo ka kyɛ me nso mankɔ school nti mente borɔfo nti wɔka kyerɛ sister no ɛna sister no ka kyerɛ me sɛ wɔse kyerɛ me kunu wɔ hɔ ansa na wɔbɛka bibia na ɛna asɔfo ni bia ma wɔn ho ayɛ hu ɛno yɛ de di nkae no wa kyerɛ ma me hu no sɔfo no ɛno no enti yɛyɛ no ɔse ɛne me kɔfa me kunu ma enti me kɔ yɛ na nwummerɛ no me bɛbɔ amane me ne nyinaa na si mu ɛkɔ sɔfo no hɔ ɛnyɛ tam bia me dwane kɔgya no nti ɛkɔ yɛ no ɛna sɔfo no se wo yira ba sɛ me hwɛ no me nso me hu wa me ntumi ɛnhwɛ no enti me nkora ɛwɔ ha ni ayafo ogu ha ni enti mpɛsɛ obedi ha na wɔtwe na mehwɛ no na sɛ obɛpere so dia ɛna sɛ o mɛpere so ɛna ɔsɛ na sɛi ɛna ɔsɛ me ntua ɛna ɔsɛ o me dia menyi sika esuafo no san yade no menyi sika enti ne wotɔ na de obenya bia mfa meda ase ɛna wo apere soɔ ma ko mefiri na chi o ma ko dwane akɔhyɛ baabi o ogina hɔ bi ɛna wo apene so na me no ba fie na me fa me niam na wotwe bɛpɛpɛ ɛna sɔfo sikɔ enti me ba na asɛ me hu hyɛda enya me enti ne yiri ya no se maame wugiri sɛ ho ntɔ hu mu de nyame awiwate kɔ na ho bɛtɔ ti ekɔ ya ye bɛda ase wo akora mpo na ye sɛ o abena sika de sɔfo ya ma de sika ni sa nanso yetu na me bi ka na so me so mebɔ modena pɛ kakra ka ho ne de akɔda na se ɛne yɛde kɔ ɛne kɔda na se nti etomre bi kura na sɛ awade de eduru ba bia na wantwi ntɔkwa bam nti tomre bi a sɔfo no so wɔka kyerɛm sɛ ma akwadu wona akɔsɔre o bɛ ma na nkɔsɔre nti mani hunu sɛ wona akɔsɔre nti yɛ obi bia wo de kyerɛ so kura nka kyerɛ bia bɛka kyerɛ mia mini ni bedi nkomo nti otumi tu ne kai sɛ wɔno me kunu de ɔtebrɔfo kakra nti wɔka ne nkola aka ne ho a wɔm kyerɛ se yɛtwi ɛdekyerɛ wɔ nti ne nkola mɛma mienu ka ne ho nti wɔka ne twi na ɔka ne brɔfo no a wo a wonte brɔfo no ɔma kyerɛ se yɛtwi ama wo nti wɔyɛ nti tome bi kora wɔtu kai ɛba me kunu hɔ sɛ wɔyɛ sɛ deɛ gya nkɔ ɔbɛtwe no na wɔbɛba sɔre a otumi ba ne hɔ kora bɛ ne di nkɔmmɔ ne ne nkola ne nyina ba hɔ ne kɔba se ya na wogu m'anim ase ma ka bibia mabusuafoɔ ka sɛ akonta sɛ wo amfo ni akohuna wo de nka de yɛbɛtumi aka sɛ sɔfo no deɛ presfo de wɔn ba ɛde ntwa yie enti yɛ pa wo kyɛw wɔse mo pa me kyɛw de a mo ma mo nua ba ne nyintum sɛ sɔfo no di nansa ɛna me bra ba ko ɛna me bra ba ko sɔfo ngɔyo enti me bra ba ko kra ne ko ne ne ko no se akonta na de nipa na nya ye de wonyi ntum se wa ye de obetu na je atum so wa ye so fi so mpe na wo be wa no fa ne bre hu na ni masesa na de wo ye ne nye asam ne ye ya asa wa de ye hu ya wa de enso wonte hu ase ade na wo se basa ye kan eja mate atena se bia obenya ka se bia be ka chem na ja ware no kra na agu a adwuma me na ye ode me dia mam ma hwa okay omeka ho hwe na yenhwe we ni nyina echi na wo san eba ye na sofo ye 3 days empaibo a wo ye se wo kobie no me eno no na wuntumi nkọ nsan mafie da so be kwa stay sofo 3 days e pa sho na me yade na me ntumi enante enti kai kora na mpe dikosi ne kwa na no ade ba bia sofo na sori ne won ba bia motie no mutwe yani ya wachina ene onu so wasie mpon enti kira wo fakai nti me ye no ye pon a wo mo betumi abande no maba ene wo mo sika nso foforo ka me so na me nisika enti me ye na mse o me nisika me de be ko me so me ndumi mfa fom enti na nsa pede metra ho na me ko na nam se no woni me nkasa ne de ma ankra no kura de me ko ne de ma ankra fi se na ye nkasa nti ma ankra ena me koye ene se wo gu mani ma sesa asema me nye wo ka to me so paasa sofo no eye prayer camp bi no abie anasa sorry ankasa ene wate bi ba cha wa tene mpai bokuo mpai bokuo anti otumeji nipa no wo ya na so wo awuntumi enko ne de otumeji wo etena wo nipa doso ho bi ba cha first pande na nipa doso na yini ba he no ya de ne ba he na obi akro na me so te hello eja do memo hawie ya efe madam adom bibia de de na oyire kuna do awen first na yire me de mi meja do na mo ja ya papa
ofiri wa chiko boy jaman na mfiri wa. Enja wajo ofiri wa chiko ye dan. Oko boy jaman. Papa ma ye ready kire me kwan kura fa so obey yi ko boy jaman na ye hwe se ye no kura ye besi na no ti se de ye sina yi no ye kan se yi na ya ho no. Oh David enwa dwane aya ye sina enu ti papa cheche ye mu. Ani se mene na wo me yire no me wa no be 25 years ni ni si na na me tie ene ntokwa wonu aka se wo de ko tu madam fu bi ni ni se o sere mi a ni tu prisi ye ho ene mi tu ye ni tu ye ebe week wo de me ko central waju ena ye ko ka se me bi fo ma wo mo ye se me tu a mi tu na ebibi a o mra meda madam wuti opa odidi o mra meda ampa odidi no ba meda no wakati mi se odi ko tu obi ani se adidi no o sere mi a imedi di le ho na o ba meda mi ti ase mi pe mi ti ase ye afere edi be na o kero sa dia ko tu obi ani se honna no ya na o yare a o ti meda odi ya meda obi na mi ma de match ho de mi sa me na o fi am ti wa anu akoko an wo tu bi mi sa me fi o ana ebe bo tile won so se ni dan so dia won so meda be ti mo ebe bo tile ana ko ka tele se won so meda me kwa ko fo ba de na ko de no adom o ba tu so ba ho no o be kan bi ni ni ma mi dino ti kan 3 days wa ma na ko fa o ba ko bi ko ka tele no ke mi do ba ko de mi de mu o ba ye ni no ti fi ni ana ni wo dia bo o tu abo sa ko ma obi ani o ba ko ma yo ye dia afedie ana mai bi fa no ana jero de ko no bu mi bia se nsio no enkomi no ko fa oba no o joro fa ni na afi etia ana jero am before so ya dey go me dan to me no ade ti am bi ko to ni so ani se de aba no o mi ko dan ya o ti won ko ana ni ka se ni ni to ni to ani se samwa me ire no na mayo ho ade na be da o me da bo tuma ko ba oba no me ka tro de lo ba ko ba ko dem ho ana awunya ho da so na ate do o ba be to no na o bo mi dia dia ni so wa ko ni so ka tire ni se bo bia no ko ni so bo na ti se ni so ire no mayo ho ade na bo tuma be da o me da me ko ba be na wo bo bia mi so aka na tiri afena ko ni se maya ta no afena ni so na ni so anze ani o se ni ko dan ana me ko ni so so ye ko ya obi ekuta na akwụkwọ na ọma nke dị emu nsiri ena ọdụ na dị ka akwụkwọ ukwu ya na ka ka dị ofu ya ko ukwu isi ko ye no o ka ya na bụtụ nsane le ko fọlọ do na bụtụ nsị ka ọ na m kwuo ọ bụ ma na nke m kwuo ọ na nke m kwuo ye bụ ma na nke m kwuo ena ọnụ nke dị fọ ena ọmụ ya zane ọ pata m na m dị ngosi ya du ena m saa ne betina ye na ye na wo ana wo yare ko da si mpo madam wo tie me eja dom matema so pa aha ana e di mo a previous wo yare ko da si mpo doctor sam le be arsa butu ni nu wo ni na e ko yare ko da wo no mo friend me sam me mi bi tani chabe misaye kuya ana wo be ka tende ye so ye da si mpo doctor anti bra pesika bra ana mdi skaman baba ko ba ko ba ko wawo ana mdi skaman zo fan ko man o di ko manu to kanu aka tira ni se ukuru ni yenu mi yasai ana o so yin kuwa ana o ya ni e wanya namu ya di ti fide ukuru bra na bi be ma ya di be ma o ya mani bi na sa dia e kuwa yi se do na sa no ukuru e ko sie mo ya di no e bi be ma no afedie se awuni de wo sa men so atofie na wotie atori fie be na wotie ni ko to wunya no mani ama wunya no na se ka wotie atori de wo ko asifan de wotie wutan ya wo ko na mbi sa eti wo ba ye be yi wo na wo tan ga bradi friend bradi wa nkan
ye be you na aka say doctor ne friend doctor no age two friend be we yire in medicine ni ka say say na ma kwara de koma no ye do be fi be 3 days na ya de sa kan ho den na no fa ba ko ni friend bu ti aba ye be ye na be yi e ho na ye so wo de ko tun ni be wa ya de akoda asiempo doctor shari ya me no na wo ya de ko da doctor ne ka tire ni say ka ye won friend membra na adua o di be ma no membi enso ma anko wo ka sa no a tire no fa na no fa e friend ni ade ti o friend no he na friend no we de no na wa be kan se de o be kan ano ti ama wo ko bi na no ka sa no ade ti ye ka sa no bi na no ka sa no a ana ka tire no fa de o fa se na nya ma so mi bi e ti pa ma so mi e friend na ma so be ma ko de ade ye no o be tire ye chan abi ni dira o afede o fa bu se na se ma fi o di ti le je so o ka o ba ye ka se no ko empa to yin to wa no de ni a na afede ni bu sa pa se na ti o dira o ji ana o fa ti adom wa ye no wa de ana mpiani ana o se ne ya fi doctor na ka se domra o ba e be ne be 5 days eti e sa ne ko o ba kwa na ni phone da no da ho eti doctor ni e sha o to be sini sa e ni bia me ku e ko ewu o ti an doctor e kwa ko to no e kwa ko to doctor na ta wan ko to ko afofo o bia ba o be yi o phone da no access ana o si yi o dia me fita e ka so ni ye me ko fi e kwa e bu fi e ka sa no me nda ni me ni me be 7 8 o'clock ni e so wa sa no ma ko ka so fi ze so fi se kom bra no so ya di ana e kwa na ade ti ko ti an ni ze fi ko ti ran ko ya o mi wo o ko be na ju no wo ti no se so fu wa kra me ya ma ko no ni be ma ba ko ha wa kra ni se so fu so mra no so o bi sa do na o pa bo ku na no me mo na ma ye mi ko ko bu ya akwenta no ya ye no kre nti ko na nti ade a me wo fa se ye nko tete o no me ko na ni nko tete ya de ne no ana wo ko ko sia ni ìjọba dáná lè fà fún ukọ mi nìyẹn kò sí ẹ̀dá ẹ̀dúrádá ẹ̀nà lè fà fún ẹ̀fílẹ̀ wọ náà ní kò tó di mi má bàa fún ẹ̀fẹ́ ni mẹ́ẹ̀sì pọ̀ yìí ẹ̀fílẹ̀ wà náà di fún náà mẹ́ẹ̀sì náà ní mi kàtà ìgbésẹ̀ mẹ́ẹ̀sì sẹ́nà ó wà yẹwọ ẹ̀tẹ́mpọ̀ sọ́fù nù sọ́fù sí máa mi mìíràn náà sẹ́nà yàtí ìdíwọ́ náà ọ̀sẹ̀ náà mi sá yìí ẹ̀fọ́ kẹta rẹ̀ ti yẹ náà wájú fún ọ̀nù ó sì máa gbọ́dọ̀ náà ọ̀rẹ́ mọ́ ẹ ma ne ma tena ba plan so me ni be e ko take e na nza e te na ko ka tere wo pa e na wo pa ni de to bi na juara ro ba e juara no na me so ba ba ko se won ko so fi ho enko kan tere se wo mra ni enko ko take to ama ko so ama on kan je so fune se wa ma me yira ama the squad ba no so e na yeti ni van ko kan la so fu ku wa tete ani wa fa squad na ma o ma mi ri ma o man akoma elam ti elam ko ni ba ni ba no madam wu tie mi baba pajado ni ba ni ba no ka so fu nya ku ko duro ade so fu ti tori bi aka no de o me sama mi ba acha ha o ma e police ma secretary ni bi ya no o mu musami na mi tumi ni ho eti o be si ma ko nta o no akọ edu na oni ba ma so ana du oni ba ma se hwe akọfa obi re abetra wo ko be wo me di na wo twa di na nsa no be fa ne se wo mi ko wo ni ko be bi na wa twa ni ba so mra no so wa me na mo be so ga ba so wo se yi wa ko da ka no so me o me sa ma ne ma ayi eni e ma ko tan se wo so bu su e kwa na ma ko tan no e chen se no ko ni bi o ni ba ni sa ni ko ni jo wa na nko e no sa ko e na nyu mra be ayu na no wo na so fa ade obi atena nika nwa ba mi ni hotel ma threaten to ba beti mi ena nna wo fa no so na won ko e na wo fa no the friend wo fa no wo fa ni wo bo the police atade mi davi wo de ka ta e se wo na de no wo chiro wo de ewu ba beti wo de ka ta ti on davi e ti wo fa ni ko ba na so fu su ka ko e ade ti ye ena wo fa ni ka se mi ko be ri ade wo the police wo ba sa ba naka wo so enemy ba ko police wo ye se ni wo so fu na ba na ju na so fu le ba na o de mi ye o ba de mi na tete wo be tin ko tia
ɛdi ama mi yɛn na pɛtipɛti pɛ abɛsie eti mi nkɔfo mi nfiri so anadwo no a anadwo no nyinaa na kyerɛ sɛ yɛyi sɛsie hɔ eti kɔfo no kɔɛ na mi yere ayi makontare ka kyerɛ sɛ oyi sɛsie hɔ nam sisa kami kɔ hɔ nam makontare yɛ sɛ mi nya yi na nkɔ ahwɛ a mi ne kɔ akɔko di edi nansa ɛna mi de kɔ tɔw ɛne sɛ wani sɛ mi tiri wa ne bi ma bɔ dɔm ɛnti mi tiri wa no afei deɛ ɛnyɛ wɔde mi fa ha wɔde mi kɔ butu yɛ so na wɔn afrɛ mi wɔde mi kɔ abenase de kɔnfuo bi wɔte ma bɔ ne dua de kɔ nhwɛ mu ɛna kɔnfuo ne de papa ekuru kyɛw kan no ayɛ bɔne papa ne kyɛw asɛm a mi kyɛ na onua. kɔnfuo ne kakyɛ nso mɛpa akyɛw no ayɛ bɔne. kɔnfuo ne kakyɛ sɛ wɔn mɛpa ne kyɛw no ayɛ bɔne na onua bɛrɛ ma yɛfrɛ no maafo wɔne ne ba ayɛ kɛmi nkuru na nam toɔ onua ne yere ne nua bɛrɛ ma yɛfrɛ ne maafo na ɔka wo bi na ɔtumi mɛpa ne kyɛw wɔfom no ɛna kɔnfuo ne kakyɛ sɛ ɛfrɛ mi a mekɔ na sɛ bi ɔ mɛtɛ bi a mintie na minya bibi otimi bɔ so sɛ bi a bɔne a wayɛ ne sɛ wafa w'akyi wafa ma ɛsɛ wɔ kɔmfɔ no bi sɛ sɔfono wonkɔ nkɔtiri no ma sɔfono wokɔkɔsi sɔfono ma amna sɔfono wayerɛ wokɔkɔtiri no ma kurom ha obiaa nim woba ha no mbɛbi saa ɛsɛ wɔ ɛsi ya no obiaa nim mako no so waka ahaya ma betena no mi mfiri nyame achi entwa nkontompo ade a wonya me panto no so da waka se konfo no se won pancho oboa konfo no me na me kwaye so wabɔ me dua eno agye ni no ma eno ofra ne so womra enti oba no obusa ne se wo yin so wabɔ me dua ye no kura na se nya no kure eno se wobɔ dua ena nana no se ye gu ye no wabɔ dua wasi wo mo dua na wo tutu nsa na gu nsuom ena nana no se na wo tutu nsa gu nsuom a na kyerɛ sɛ wabɔ ne dua wura ya ne ya nane enipa wo me bra ene me se wa me enu e ka wo ye koye ene wo se ene eche onu so betwa kokɔ ansa no agye adi ena nana se yo wate wo metwa kokɔ nana ne ye mranzini nana etina nana nkase wa ye bɔne pa okuru ja bi wo se ye bako na nana se ye bako na ifa cha yanko nana mpa cha yanko na yini ke wa wana sa to ma no so e no pre se wo ba so ye nana ne ka ye eti aja dumu ye to aso ni kan die o ko ko tan de ni kan de na o to ma no so ga aja du wa kan die wan kan die wo de obeto aso to aso de ne etie wono anya ko ma ni kasa wono ba wono be kan die no e de ni kan die tie na ye tie to aso ne yanko eti konfo ni ka tse wa ye boni wa fun ku la ko pataro o pa ni teo na wo ni ama fun ho se we asoma anya no kure adan bo be bire wom o ni ama fun tu me ni ho enka se konfo na nkanda ena se ye be tie no wa pa ewura bi ama ena we de mi ti wa bi eti bi na sa no mi ta ko ka se we ti wa ni bi eti o pa mi samre mi e sa di mi ko atra o ko sama mi atra fo atra ne tia mi enim se mabodi dia eti wo mo fra mi asem ye fra mi na wo sa di mi ko konfo ni hoyi ena ampani fo no fra o se na se ti ya se wo so bo dia o ko konfo no won ko konfo wo no agu agu se o mo dia na wi asem be na se wo ni ba ye nkan kire no eti ntika o ni wo so na yo ko akwaje no se kan dia si eti ena wo di mi sabre mi ya ni na fofo se pansan bra nti wo bi na de san bai o de san bai ya na san ne o ko ahampani fo ba ko ade ko ni complain se mi ne na ayafu na mi mani bi eti na no ene de si ya mi mi firi na ne si e ba na mo fere mi na na e bu san se o se o baba ko awo o to wo se nti o meji mu ya ye eti won na de kwezi a wo be kan wo meji mu ya o se ni baba ko awo abenase a wo to wo se no eti o ma meji mu ya ye ana mfi a o meji mu ya dia ene me firi ni si e ba na mo asiri mi let's say asem ni nyina no yo na wos ajadom wosi kunadu woni na wari mfi se that's 1 year we can see about 10 years we come on see we can about 10 years o yimi no ma tu bu about 5 years
me no ma o yi tu obi ani asema mi ka mi chatro ka o ba so ha be yen hwe mu a obi ani za me tran here boss be 10 years kra wono na busu afie wono obaba sisi na wo ma ni bi ba ko na me na me tu wuwa no popem say woyi woniema ntokwa kakra ba but ye behwe ntokwa ben na ba ya wo ba ni yi woniema de gu abonten no san fitwa bi me ni nya ntokwa fitwa bi oyi mi no ma tu ne so oyi ba ko pe da bia wo yi tu ape na ono ame ni say ape di won tu mi me sire ti obi eti me ko pe be bi ntina no nu di oba be da ana me ga de ko twa wa di tantra no ana wa di fo ya say wakasa wo de me sa me so ma ko adai eti 3 days ana ta o de me ko ayi waju ho no ana waju fo ni se ati kan room na nyina se oke osori a o mra me da osori a no abeda ana no a da ko tu obi ani so sire me a waju ye no kanu o de aduane bra me ho no aba abeda mi o yi adi na sirimu ama osori a me bi si o na o de ma abeda ana no se yu mate no kra de watchem yenhwe entokwa no aya na eba no pese me hunu se efi se oba no na gususu se ofa wachi ena de ntokwa ne ba ana no oba no gususu se won so fa mpara ena de ntokwa ne ba de na de ntokwa ne ba awaje de won ne to a bi asem ka na fan si popular the show for them say afi wo kwa asori ana fe okodi wa na o tire ma no hu se afi ni wo twempena mene ne tena wo kwala no mene na anko se wa fa matinda na just 21 years no nyina no we hunu sakunadu afa wachida dabi wo no no wanya fie se no a wo yare kwada ho no a soporo so ka tire se soporo ka tire se o yare kwada o brain o command se su ye wo bu sa se wa ana bu sa na wo ye obi ayire na doctor na come say what me ta o say check member na community ba na check member wo be yi na yari da adasifo fu ko bu anu ana moba na na da hospital wo no abu na da ho onu kan no kre eja do no kan no kre onu na yari da ho eja no kan no kre peduani hwe so no kan no kre on kan no kre on kan no kre akura no tiri se mi brand mo fra wo se akura no aka doctor akaka 6 million to mabua binti buobi ayesa menene mpra wo aka okay akura no ye ya de wo dia poti wo ko wu ye na wo ka doctor wono dabi eja dom tie me wo ko wu ye na ka doctor wono nipa cha wo ko wu ye na ka doctor wono wo ka se medicine for the two wanim ese wono anga yari ko da wa go tia 6 million no me ba ye no go tia tia no me do me ba na wo no o ba apra no wa ubuta no beka eja dom okay na ibo obani se ye fan se eye obani na yari da hospital nya kwada no obani da hospital me na wo se no ko tia na so wo yes ka mo no obua me mani de wo kunu ena wa wo madam wo tia ni ye apra no wo wa wo akura ni woku ede ti akura wo mema ni da wa no e to ja no ana ko da doctor ana o friend say ana wa ta adam ya tell no ana o friend say ma kun ta friend say akura no ye so awo ye no friend ni ka say ana so wo ku de dem na me kwa ko ti ta no ti ko kan say oku asema o ba ma kun ta je ka ye nyina o wo di no ko beta wo awo ku wa wo de ne no e so ko ti ta no ku ne so ko ti akwa ma mi ko ti ai e ti mi ma wo ti abi wo se o nya mi tie bi na me fa ho ande ya pon wo na wa ya ko da no me tia wo 6 million wo ko se me bo me se o ya ko da na so ko ti ase kan bi ya me 6 million na so fu ko ti ya na 6 million en wo di ko ti ma wo yire aya wo se wo yire ko da ho no wo ko ti ya ka no 8 million eni na 6 million na so fu ko ti ya no ka ben en wo ko ti ya no akola me da je wo ko wo ye no ana o se da me so fun ko me no na ka tira me so fun da me won kan jan do ko ti akola no ka wo te me yire wo ko ba me yire ka 8 million but sabe na so fun ka se wo ko ma wo yire sika 6 million no na wo yire nyare oba no na da hospital
Dabi ne yi mi bana be tema me yire na ya yi no yi ni wa ya na me be hunu na so funu ma ni ka meba na se obayi na wakọ hospital sofo ne hoda akwa yare sha wo akwa na wunimu mebo a ya ni ben pre na kra ama ya ni nu ani yi no na dan ku bi se o ku bi wa anti se go si ya le ya re hu ya die enti woni ni ko na wa ko bon sofo na ko bon pa ya ma no na wo fo so obekọ sofo ro wo ko bi oda me kamba na oda tie me enti wada wa ye yi ni firi doctor ba ye no ana me yiri be ka tell me say o ko ti aba dam bi o ti so fu mi wo e ti ko ho e ti ho ba bi na wa ya die pa enti omla no on pa ni ko na on se ni ya die ni ya die se bo ti ya la ye sun sun ya die ama mi wo ko man ko bi ko ba ye na ka tell me say Corporate uku ana ofi ane ana fi ene ya lu ku mura ana wo me na ko anyu na se me kompo ana ya se na ya de na de ya na abo ho kan na obi mi so be se me na nku me nko ana ne ko ye ti ya ko ye no ana so funu mu jan me ye na mpi ane ana o se ni obet ma se no na mpi a obet ma se dia ne se ye me ni ye se ana obubu eno me bi ka e ko si da 500 is 1 million se e ye ko to ayi yeah, woman for ayi for yeah chidie wo mu kotoy ama wo start share wo yire anamebo a yeah yem na kotoy me discard ma top say me dey me you are the call one koto at the call eti be 4 days na wo wa beta tell top na koto ama me eti wa di aman say attention na point bi o say me ye ama ya say onye bi e no ko asoro ho ko tu se ma office no me bi nto ho ato ama mi o ga so ho ato no ana se ne wa ho ma ho ato dia ji 1 million ko ma no na papa that ana ade ko ma no mi dia mi kwaso ni bi e si ho na ato papa so ni bi o ko na ko ko toilet afeni wo ma ko ato ni bi ana se a mi dia se obia so ni ya mi ti o wo betuma o pa mi pa ho afena o nya pa so no na o tin ni no me down o dana anajo ewiyo ye to wo mu ye faibo o wo si ana so na fre no ene ye all night no ko ko bi jan kala no on ko kwa sore e di wana o sa fa ya le ye o da peri yo o sa fa ya le ye na ta ko na si mpo ni wo ko na ni se ti ni ma mi ba ni se o fa o ni yu o fa en ko ni mra oh e tu ba ye no ye yi wa be fi ni 3 days na ya ni sa kan ding ana sena woni se wa ko do 3 days ya wa ba de won ze me mane stand ko doctor bi ana o ko to mu openi se wa ya ya ko da doctor enti wa mama ni ka ama ya yo na o ko da doctor no wa sen wo be certificate o ko da doctor no doctor ka tell se wo nya na mu ya de na doctor mu ka gu san se uku ne ye no mu ya se ya so nko a any one name what crowd dey watch ye mu nti no say question e ba na we ya no say one dey watch ye mu nyina ba besi enti ma oba no na so ko apostolic oni na na ko mi dey na ko na ko na so we dey won kwa so ko mi dey mi kwa so bi ya na ko na so mate na ebra obi kire mo sofo ne ho de di nkan a wo yire ko ya wo be ka che wa mo ko ya sofo no mama kwanche mo ko to ho ne ma no wo hu se sofo ye be sofo warefo sofo wo yire sofo no wo yire okay mi de mi ma hu ne ye na mi yire no ne ba ka che sofo no wo yire okay me da se papa wo ho no na ma ye hwe wo se oyira konya nemu nsan yade wo susu se be ma be no ne ko bo adwaman ko fa sa yade no bibi se asori fi ho na wo no na okofa be ma ani na anya na wu yade no asori fi ho anu ko da no o tun ko da o tun ko all night e bia na di nyina wo e ko na me bi sisi o kofa be ma no okay na mi bo sofo no wo susu se sofo ni mom ana se mema ni bia wo sori ho mi die madam mi ko ni so ti anu so pro ba mi so na kan de ko tell so wo
enti ya ni kwala ni bi na afa efa no na sofo wo fa abeyi e go be pa ni wo da wo Mako asana kan na edachi na dwo se sofo na afa me afa do se ni nkola ni bi papa wo ko sama hweniye na enipa nyina ni se sofo na afa me afa do se ni nkola ni bi na afa me enipa nyina ni mo enipa nyina ni Wusu wa dime sofo na dime afa do se ni nkola ya wusu mi eni mi ba cho wani ni ya na so bi na tebeka kire wo wani ni ya na so bi na tebeka kire wo so se da kire se so bi dimiti no jame afa do se ni nkola mi ba cho mako enam ya de na wo kan kora no doctor ne kire mi se enam yade na yade no ebi wo ha yetumi nya ne toilet so enye enam nko na wo memeduro na se be ma na anum bia ebetu asa me ne no koda sa beba ne yetumi nya ne toilet so eni fa ako enti ana fure be ma se womra ni wo ma na duro ni bi na ono so amba bema hospital mas ebia doctor na ncha mo se bia we no enye se bia be ma ne oba nko ada ne nya bate yetumi nya bi fi bebre mu wo fra no anko ai wo se me wa ya po ai wo no adu po abo me wo kan se wa for me e for me dia for na wa for me okay na for ne o se me so se oh wo yire fumu a wa fumu no wa fa wachi be ma bia fa no aka ho one go tell me no I want any one ka I was a conforming to me see the picture of by say hey mammy what for wukunachi ben me bia for waka wukunachi kanokura enti sabo so me strike you yet na conforming to me SNP madam we see no say what tell the pano and I know when you do but I told you all and I pano let me see I told you when you that me I will bet on that and so me see I told you honor then my pano like what Jimmy wubu when you know me idea and them idea of being out to say you know and I was telling you what you are going to me I'm doing that what you know me me that's me pacho we yiri I jadom kanokra because I say you people are dealing with a bosom any a bosom you ni and yenyi wo so ni san ye adwuma yenyi obi ani but me say we for wo by 21 years wo to me aka say wo no kwan bone so kopi me say ya be ba me pacho ya de na ba afibe mu ni busumi mi say ya mu afiwe mu busumi mi say I'm telling you, then what I didn't know why. When you know, I tell you what me say. I feel a young Casamu, Bossum, yes, sir. I feel me that say, I know what ban was in a free hospital, back at your see us when you're the Musaya. When my phone was let me for me. You for the family that or fear no means for me. I was one time, and you have to tell you. Nyame se wajadom ana meka no sese ye mu dia abosum na moko na abosum so dia papa ye fa wo mu ni agoro me be se for 21 years ni wo yire wo kwan bi so basa bi so se da bi kopim se nam nsan ya de e ba ye but ma me bi sa 21 years ni wa fa yire chi madam 21 years ni wa fa yire chi Eja 21 years ni what for we yire chi we don't keep that up there onu so say one man that one ka je go back for ma man that one me for the 21 years ajadom wo bi a wo yire asesa wo niam agu ya wo ko han dan wadwufo se kone kotena no oba ne medi won waduane on family wo didi na o meda ho good wo se 1 month pe ya wo ba no fama ho no wantumi aso wo so ko fa ba mebua madam
you say as one make it. What how no more? What the thing is say no dey na me kan no. No dey see one. Na me take you one one see you no. Ana me ka say no dey see one na tu ye no anya sen. I'm going to me come we want to come 6 years. Who come 6 years? Thank you. 6 years munu a utu free fie ho no. Ukofa ana ukofa sa ba na meboa. Aha, ana obebo me bia no. Abosomi sai edi ya na wo yire. Ebe na wo cheni a wo de kofa sa ba no. Okay. Abosomi sai enedi ya na wo yire ma no wo beda. Ya wo di ahometi kofa sa ba. Otu wo beda. Ana mo an ko ka trenze. Wa ma beda na ko ba ne be wo be o no na ko ka trenze. Wa beda na ko ba na ko da. Na ko be tuma. Na oni ni ko abo je le le. Ya mi shira pa. Ana de kofa sa ba no. E pa chi wo. Enfiensi ya mu ni odi kofa sa ba ni wie ya no wo ne wo yire sa dai. Ana wo ne na bia kwapem na ye ka sai. Oh, ya na mi ta be. Sa bia no. Ana wo dan bia no. Ana butu ye. Me ka dua sem. Tobo ajadom. Me ka dua sem me se. Ebra wo kofa sa ba no akiri no. Wo ne wo yire assign bedai. Okay, trouble man here what you are the before sa bosum eyi enfie no a edi ya wo yire bepam owo na wo kwotena ba bi kwafa sa ba no na wo yire wasa na mu san ya de no na wo ni san ya de ya wo na de ya de no ejadom wo na wo de sa ya de no na mu san ya de na ma yire wonya free wo baba ko na akwafa ya ne ho ka anya ka won de ni me fa bia ka me fa ejadom me se wo yire ni tu wo ko ye na wo yire ni sa ya de no na wo su ni problem busumi mi ase ye mu na wo yire anya sa ya de no sa busumi mi ase busu no afa sa na ejadom anse wo yire benya sa ya de no wo na ade ma no ye be fi na te bi na de ma no a ejadom wo na wo de ma ko hospital ni anya wo test ni ahwe so wo bi na wo bi no pata no mi anka wonu to onko wonu ya de mum ya nu nyina be ko hospital whether you people like it or not ejadom wo be ya test wonu amma na duam na ya eni ho ejadom sa ba ne nkwa na ofa no sa wo ba no a wo yira ma ho boso me pe wo ko fa no wonu nko ne wo ba wo fa no madam wonu nko ne wo ba wo fa no ajadum yi ma no wonu nko ne wo ba me fa me ko na tin ko ba bi ebu e ba me sa me ka sai bi asem ya duro okay e ba pim ba bi asem ya duro sa ba ne nko e pim le me aka say se na wo yire ni sa yade no wo kofa wo ba we sa no wo yire badai na kire wanya sa yade no de a se wo fa free toilet na se niema bi mu a wo ma no enam za yade na ni people don't ya no ana me yade no mo na ta ni de me be nko so yan kan kire me ejadum obia ne system any said ya to me from in terms of HIV is the one show be win next week will be anya bi da so ti ase wo mu yi asan we be ni da o pa o de na wa ya de ye no ni bra mi man bi don ya se na mo ba de mi ya pa bi na mi na o ejadum na mi bi say even source of is a software nimpo anase ye software nimpo na ni bi so so ana wo na bo wa mane ana wo di wani hui na wo ba ya wo ti aso na bi ko ti software no ma software no ma wo ti wati wo ko ti software wo ba ta tren se obi ato fo amount obi ya dawo ma no ato fo amount ni nya ba ta tren mi na go nya zan ya na me ma ko na me ayo fo ne so se bia obetu afri ni kunu fie ni wakwa sorry dam kosi asori fie kosi sofo ne ema ne ade but obi ye bibi ma wo bi sand ye woni pakra ya ma nti
wo kura na wo so na wo si topo no ma so be ma na betre na mi no man si da nya na mi tie na ko si topo no ma be ma na betre sa so no ta be ma hwan na ko da ko ti egbo we topo we nyame na ko ti no ma mi ameti no ma wo bu so pu se o pu wa bu me fan sa na wo Kaja sabra na wo ye sa ne ma ni nyina no na wo dia no wonye like on si wo ne ma onu aduane ma no da nyanam ti no ma we ti no ma da Marco ni ba shem ko bi wa si wo aduane aja du wo dia ti no ma da nyanam ti na wo sa da ko ti topo no ma wo ko sofo no wo jai ne ma sie wo jai aduane no wo jai ni bibia Marco mintumi nyesa entesa na bema ni ensofu ni nyema wo kanu obi ye papa na dami bi ye kwa sori edu ona ne yire yade ena papa na esi nyema enua ni da me kwa no na esi nyema enso enya ni nkwampo me ni wo mo e kwa no ena ye kwa na papa esi nyema de betumi ahwa ma esi nyema sa ani ye nyina so mu enya si ye enti da krope enti ni akwa na me be afie ena me se de na me che ye nyina me kwa na so ko yiri yade o ni o si nyema enti ni ntumi ahwa ma ni nsi eni agima mi si na ma ya chere ma ko enti sa Marco mi tume tranka asma wonya ye ntoni so da mi tume da me ba so ntoni so lo mi tume ba sa da Twinka sa da. Ni ma bia ni mani ji. Aja dundu baby kwa wose no no na me boa. Say wo so mi no. Wo so ma. Mi ni na ti ya wo so mi no. To fu no tsa na ya de no. Atebie, ebe wo so mi o ti ato pie. Anopo, anyume, ada pie. Ye ya ma ya wo say. Ani mi ti ti na o ti ti na. Anyume aduane ne mada. Ni ko ya aduane ti adofi. E si. Na mi bu na se. Le so ai wo se mi baba ko pam na na nko. Ana wo ja akwa sori adanu me media no mama fa mere wo du media ne me ya sa wa nya me so ya sa wa nya we je wu kura sa hu we je wu kura dia ni so adu asori dem ukano ena me bi sa no wo yi anu tie ewra ti ya dia ni esiwo abra mi so wodi ane koro na jadua ne na me di me dia me na me di wodi esiwo na me ko enti sada na di so wodi na ma se kwa wo se me na mo won pa me ense me wo mo ko ba bi na so ko eye mu ya mo ko do so fo na ko me no ni sa me ma mo so fo no me bibi no na kame enko si mi niema na me nsa ma me kan chere se makosi chofu niema me kwa ye na yire yade ye nyanya me ko ni pa me nsa na ko ye ni so we di entu mi hwe ma papa yin sin niema e bi si ye ni ba ye ba na so de ma me che ye so we kwa ni o si niema ye de na oti ye wo me kan chere na ye de na ti papa asomo tamwa atemi pie ya ye ko konfonu hono konfonu bu janze eni gwadi ko ti so funu ma ana wo tan se ya e ko ya na ni ila ye chu ana la so fo le bua mi ana wo na so funu no ma cha ana wo wo ma be se sire ana wo na ti konfonu de so fo ma cha wo bi ta ti rema me cha ni bi ta ti ni cha no se bua una ta me na ni nyina ha eni na bo ni ya di wa ka me na ka na si wodi nka kura ba ho ama o ka sanya ne kura se so firi wo kura mpa o yiri wo suro no won fa wa chi da ni wa kura ye sa de no ma won nyina ye ba ko ye tena eni pa ka ho enye me nko na ko ye eni pa ka ho pa ne ko ye na madam so wo di ma ba ho enu da ta mi na ye ye mo ta ni afo mi ma ba ho ye chese ye kuda because some way there so wo ba warifo atumi ama sofo suhum sa wa aja wadwo ade ane ko ne sofo ni ira ko mbetu kuro yi aja du se ju so na so fa so papa o ka da utiri so o ye yemu na ai konfonu kwa yen kwa lo asɛm wei baako onyi ni sɛ wonkɔ asɔre yɛ a wo yere ɛkɔ asɔre no wompɛ like wompɛ nti na wode saa asɛm no ɛto ne so na
me one me what pastor na me ya se no so da me one na de no pastor apostolic ya wo pastor wo pastor eti usu obi aya wo yere dan oda wo say usu obi aya wo yere dan nti wa fa me mati ni wa fa mati obi afa ko ana wa ai na ma ko adam ejadom ube mewu no bi fire ube mewu no bi fire na ya na wo ma ya fire ya ni ebe mewu aso bi o wa no mo adwuma ye nti no abali fi ye kunu ma wo bo jama no ya na ni be mewu ye me ma na da no ma aya kuma 87.9 FM akuma mu nsem dwumadie no anu asoguso awutie no ayire sen gagaga dum so wo beba ha ye kranke e betwe ne dada tokro ni twe no ba bia wo se ewranya no kra bia e benya de ama ho aya nim guase akake anasa no kra ne ewom ye twe ho ambasisi na menen eba etoso enan wonye me wonya 14 years eno konye mo ko mo new school enti won tumi awo nti ade ne ko kasiem ena eka 27 million beto me so enti adon fo mi su fran ko fo na o mo dom mi bi ena be na ne so ko pan se mi mpedua na o yaketwa o ma me ti se mi awon sheda eni eyi ti ma me nya 14 million ba wo so anya bi afa na mutumi ani a na tumi ni nyame enti e ba na chese nkofo boabo bia na me papa man so amne o yesie ma no o mo so bondi enti so de na ka ne yim na ka me ka million enti na metumi ani afa na mapem ena o mo fra me kunu se eja kwenta woni obe na wo no sa kora won ko fichire wa kona saboa kana enya na fichire enti yaboa bi won so sa kora ni wi ankara to adaka enti di obe nyan fa dum ye ne fa ko yi akora me fi wo ka che mi nyan se woni bi a wode be boa me eni me akora ne product mo ntua ka enti na me so wo doctor mo na che se ya ni abili sempa akora ntua ka ni woni bi wode be tua ka enti o pin na asa no kan me so so fu bi ye ne kwa so de me yare nwe bi o na hwe me enti me wo to me ni nyina na kwa so fu no e ko da ase so fu no kwa wo gi mi ahwe me yade no o ka kire me se e na so fu pu ni bia mo mo ayehu enti se mi kru ni wa wanye me enti wo twen e ma ne ko fire mi kru bai e na o gi me e no hwe me na wo twe eno ma me koye me hoto me enti yakoda ase na me so fodi aye na me e bia ne fa me no ase no se o na me asuafo nsa ya bia no me sika enti de mo ambenya bia mfa me danse na so papa de aye nti me no wo sum ti me no sum fie me nsa me ko so de bia a me ne na sum enti e ba asa no so e bo akire no na chese so fo no so ye na giya ni na so na o benesim hospital e won so na e boy chile ma me de ko lebi rotes enti me ya na chese me nimo e na me fra na yire se so for so ne yire o mu ntitwi papa na yire mpo de kakra na papa le on titwi kura enti me fra na so mama ya to me ni o so me mfa ne ko na me so me ni wo me ya den na so ma kwa du hwen na me papa e ba nti won ba ya omini nya na furu ambulance no ne yede ne akora ne ko he wo mu gina wa ne ye no operation ni wie so so ne ye pa sha e ma ye ni fi theater wo kro ambulance 2 million no theater ne ye ne theater e no ma me 5 million say je tu ne bia na omi hie bibi na de theater na msi wo no mo ko he enti ye li akora ibe fie papa yi mihwana omuma ko ma kura ni bedi biye no omuma ko ma enti hwe saa mi di ko tu obi anim sa adena omuma ko ma wo se mene na yefuo bi ko ma mehunu ba bi a mefa mediti enti aja mi di me se no so me hwe akola no enti na chese mi dwa akola ni wie du asore da me ko sore enti me ba na papa na ne yire jikoto bibi ma ba ta ni na na yire pampers ntade no dia kan no dia mami am dia ba enti ewi ase no na se me hu mfa mi papa na papa na ye empa ibo na nsa enti e ba sa na wo ma ko ma no so no na woni me ya aka me nkasa sawa de de ntokwa be ma enti me ko no nam se na akoma enwentuwa mu ntino me ko mpa ibo na de ma nkra be ma no
na me de me koi enti na nsa na ebe wie na akola na o ka so won ko doctor won ka hono me wesa akola na ba oba ya se ma da se me ka se mche oni sofu me de me se bia bia papa ne ye mpe de bia wo be da se na so be ka se bi ti me de me ne ko papa na so kan sa am papa se me kan je sofu se be dro ni me no amo ama o the squad for we ban so we be trust squad am kwa me adom me ba sha we be trust squad am so ana so for say ya de ma o papa dai enti papa me ye ni nyina wan kai ana wo so be ma squad for bam so ene me ma praise for be chino enti wo ka sa no na ma fere pa se papa ne bo aboa me a mi kru na tumi esa asuma sa na enti bi de na sua na me isu ena o me de o mi ano ensu ena me de ye wie ena me bai enti me bai ya kwansi na ye ho so ni enya off enti na me ko charge me fun wo baby enti sa praise for be si machi o me papa no enti wo de nkrajai sa me bai en kan chem se de mi kru be kan enti wo de praise for ba enti me hwedi ena me pe wo ma me no mo kwaso bi na so me ko jame papa e ho me na me ko e na abanti praise for sa me de ja me ko jame na me ko pa no cho so onya bibi anche me na ja wono na ye nyame nipa de saa abedi no na ja me pe nipa timi ko na kopa so fini che so ja wonya bibi anfa ncheme na de adu no wonya anfa ncheme a enkoyi na ja me kan ya na papa yi wotias ye no ja bibi ama ne kan ye afa wi ase ade achi ya ni hwe so mi kun baba ya de beto mu siafo ni se so na afa me wadi me ye wasu wadi me wasu wana wasu sofu na di me wona kan sasa mi kro no sofu na di me Akoma efe sofu na di me enti mi nkoma sofu no wa me na sofu na bi yade aya me enti yade na me yade no sofu na bi yade aya me wasu sofu na yade ba yade aya me e kwa ba so na fa so de yade ma wo sa me yade aya me ko me sisi ani mi ko todwe e fa me to ase a ba enti mi nante ken so papa na so wadi wi wa na gbe ba cha enti mi na ko po ana me busu afo se akonta asami abeka wo wudi wani ya na se obi na tibe ka cho se akura wadi ni mako mesha sa to ni na waso egusu awuti he yasi amagasha ye huna magahoho na woni msazem we no nya de bedra so ye hwehwemu no afri ne dai ya sare a de akwakosi next week Monday ya eja kwami adom obi afa ne re wo akosi sada no na che se oso obeba ne week ne week na onko abeso enti obeba enogradu amen enogradu mako misi ko sua ne bible ni e se me pe bible wujidi mi pa cho enogradu Adam studio ha mi pa cho me makuma bita Adam studio na mi ne nu ni petra na so bodu apen mi pa cho ai na da ne bo eno de na mi wan nya ko na mi nyanwu nya ma me something there na mi nyanwu nya me ka no kure mi na ko na mi nyanwu nya ma me ka no kure mi ba cha na mi nyanwu nya wo bo dua no sa dua no bo anya se ba cha na me ko sori nso se na wo ko sori a e wa sori ko fu wo na wo ya me sunni wo brebe na be huni nya me enti na mi nyante nche cha se brebe na be huni nya me egbodu akwa bro wusi asofu na be huni nya me ba cha sa che ni betumi asese apostolic wa kwa ni wo no asesa mi yi mi firi niema bebre me say apostolic asoro wo confess mi ba cha me kwa ni a kire me pa na madwene me mfa na be si asofu na nya sai ba cha enso mfie be kwa nan ni o si asofu no mfie be nan ni en wo kwa apostolic wo kwa nan nyina ba cha na asofu ni asesa wo hu sai ya kwa so di o ya wa so ko fu o so bo akwa ya kan ye ntie siesi no mo kire pa na me na ase madwene me so for ayo me pa cho me ntumi nya so fu ni me ka be bodi me pa cho so fu ni me so for ayo me pa cho so fu ni me so for afro me pa cho so fu so for esna so fu ni me so for ayi one obo me pa cho one obo wujidi obo me pa cho me pa cho me si ye besina ye besina sa me pa cho mako wu sa ya no kwa wo de mo pe ya fa me pa cho ai what you say me pa cho ai okay me pa cho ya de enya kata so mu me pa cho ai en ka so ye mami ko be de di besi o me pa cho mate me pa cho so mu ye na de ba me pa cho mate wini mu ye what ye nka me to nka wo tv so ba no so ye koi me pa cho enye no kure me ntumi nya sa de me suro kwa me ntumi nya sa de ko bi abodua pe na se modua dai sa amle no na nko so do nso na me nyante ya so ne nkyerɛkyerɛ na sa me pa me pa cho me pa cho me pen sa pa me pen sa
Akoma 87.9 FM so open san ya be ne san so dia ma. Mami Judy, Mami Nyuni. Tacha Jimmy D. Jimmy D no so dia di. Mate, ma yakwa Bible Center. Na yene Asaibu MC enkwedi nkobo. MC. Mako. Ye mami yanim. Ma head of pa. Ye mami yanim. Me pa cho mo fa picture ne nto so mami asan makwa MC. Ai. Mo fa picture ne nto so mami. Na re edua no wo so obo ne sen pawpaw ni yakwa. Iba cho si so fu na me sikada. Edua ni. Wonu ana ko bo ni nsuem no sa ba be ka kire me. So fu na fa woda. Edua ni yawa na so wo so me sikada. Sa edua no boy. So fu amoska. Mbacha han anya so no da ye ntino mo aha e ba me ka doctor e na obo ame na me ko so na me am no obo ame me pa chan wa wuni e wo na da so no me pa chan e no gidi mbacha chan e na ene ma yesa no e na ne wa yesa nu gu ase ne atete oh my god e dia ye me obi be so oh manya gidi wuni e me pa chan bra Facebook live Akoma 87.9 o to mu ne se za no mbacha chan achina obi anim same ka bo a adwendwene anugu ase ne atete ne aho kire de medi kura bo me so wa ajapade am so no na wasase enti me bibia wo no na sase so wa gini nyina de be ka want eja dum se wa wi ade pada wa nam sadamitie wa nam na se wo ya de za no me ma de se ye hu kakra hu pa obe ne de ba ko mama no asoponi e fata no ngu we de na de ofira de e be peponi na bia na so oh enya de keto very beautiful ya dwendwene na kwaye ya be hwehwem okay MC Mako ya da yatifo nyina ase Mako ena awia yi de ya de enchia kese e be free Bible Center ya so ye ewo ba bia e de ama ya hwefo ne yatifo da bia ne da nyina obade ya adom na ye betena sese ya eye apomuden wasem ne ye ka ewiase wotewa wo so mo apomuden de ehiawo efise mpanimfo aka na saa se obi benya wa nefiri yare me so edi ente because yare yewa enoma bebre wo wiase ma wuntimi nye edi nyina ye yare ana yare nso timi mapani timi dane abofra ketekete ni nyina ye yare etimi sew se se betrase se ni e bekasa afa yare ho amwo ba bia wo benya wa yare sa ama wo yare akwa ma me papa no anya so pa no anya so no atie eye Bible Center enoma pa ye wa ye de brewo mi so emfiti asem je bedin ka kan se fire number no se de be ya wo betimi afra yen na fe de ha wo bia no waka kire yen ni ama direction no aba ni ahwo yare na won so ho ato na fe wanya ahoden akoyi wadwuma me pacho Bible Center ye number no eye 0244 08 34 82 0244 08 34 82 ana ba ko eka ho ye 0244 988 004 0244 988 004 me pacho so wo Bible Center ye kira kwan a wadawo makumase ye wo kumase atonso ago governor hospital kase na si on dachi ana abehu Bible Center afa wudu ani kire sunyan so a ye obi o area 4 sunyan magazine wo ehwo ne ye wo afa wudu ani kire koforudua so a ye wo koforudua ejusu station ehwo ne ye wo ye no mo sports stadium no ene di hwa ni mu afa wo konkran patamon so a ye obi o tema a me kase ye ewo com 16 lashibi a ye Bemba West Club anamba West City me so yare a ye beka ho asem eye nkasem yare no sebi na etete wo maame no papa wada woma furniture Bible Center ya so ye bia no ye behwe ne ya ma dan den ya ne ye ka Bible Center ne ka nkasem asem a eya na obi te wo bedun se a dan den ya metisa nkrofo ka machina ko ho saa enso me ho ntome da bi ma metie de na ye ka chewo se de ma Bible Center ye dan so ewa afoforo mu ne se ye de aban ene di dwuma abia ba bia wo koye no obi akyekyere bibi di aso ma me papa enye enho aduro no obi awo ade a wo de sa yare edi hu dwuma enti na Bible Center abire bia betra se ka chewo se arthritis ana rheumatism sasabro ana cancer kokram ana ato won kasemu a ewo so wo de Bible Center titi wo mo wo enkasemu yare te se ne spinal cord
ebi a wakɔ hospital akɛseɛ bi yɛka kyɛn sɛ n'akyi kasɛɛ no ɔyare aba mu ama ɔhaw aba mu ama na rere afei wɔte hwee mu wɔntumi nante deɛ yɛka kyɛn no ne sɛ yɛbɛyɛ no operation a maame papa na wotie me so wɔbubu gu fie ana wontumi nante a yɛ spinal cord yareɛ nti na wote fie a braba herbal center wobɛduru a deɛ meyɛ da nso no sɛ yɛnyɛ deɛ ahaban ɛna di dwuma woyaleɛ no ɛha wo no nyinaa yɛwɔ ho ahaban a yɛde bɛtoto so ama wo ɛnyɛ biribia ne yɛbɛma wɔ duro ebi wɔ ahaban no ane yɛde bɛto wo yareɛ no so ama wo ama no akɔ enti na daa ne daa nyinaa no wowu baa herbal center yɛsa yareɛ bebree no ɛyɛ ahaban ane yɛdi dwuma ɛno na meyɛ da nso enti sɛ wɔkyi kasa no ɛyɛ spinal cord no ɔhaw ne amane abɔ mu a maame papa ɛnkoto sika no wu baabi a wokɔe wɔnante nyinaa berɛ ɛnɛ me ne wo to nkyɛ sɛ sɛ wobɛpie baa herbal center wɔkyi kasa no ɛyɛ wo ya no wɔkyi kasa no yareɛ abɔ mu no ɔba agya da wo ma nana kofi baa de ahaban ɛbɛsa wo yareɛ ayi saa ɔhaw no afiri mu da bia yɛ ne yɛ kasa fa ɔmo anya kotodwe mu ɔhaw ne amaneɛ no kotodwe ne ɔhaw ne amaneɛ no ɛdɔɔso bebree enipa bebree ɛtete wɔ kotodwe mu yareɛ ho saa do yɛ me kasa obi kotodwe yɛ ne yɛ a wɔntumi nante nkɔ baabi a maame papa ɛnɛ na wo kasa a enutɔfoɔ dɔɔso makyiri ointment ahodoɔ matɔ enu ahodoɔ ma no maame wanom ɛnkɔ ɛkyerɛ sɛ wofa w'ani nkyerɛ Maa Herbal Center deɛ na me ka kyɛw ne sɛ wo yareɛ ɛwɔ kotodwe mu kakyɛ gyino na sɛ kasa na wɔ kora na butu so no ana saa rewe nsuo na abɛgyina hɔ ama na tawa ama yare aba mu a wontumi nya wo hwee ama okotodwe na etutu ɛyɛ wo ya ɛnɛ ɛda yi deɛ meka kyɛw ne sɛ fo ani kyɛ Maa Herbal Center sɛ woba beduru a deɛ ma yɛn sa yareɛ ɛma kotodwe yareɛ ne kɔntɛm ne sɛ woba yɛnyɛ deɛ ahaban na to so na ahaban na ɛde to kotodwe ne so no yɛka ahaban bɛɛ mako 20 ɛna doctor ne ndie mu wɔde abom ana wɔde to so enti mra wɔde ahaban ne bɛto kotodwe ne so ama wo no emire tie bi yareɛ bi a wɔ kotodwe ne bia no bohu sa ahaban na yi saa yareɛ ne nyina afiri hɔ na afei wanya mfa hodie enti me sɛw sɛ wotie me na wakyinkyina kotodwe yareɛ no wode bɔ ho bena sɛ kotodwe yareɛ wei deɛ ɛnkɔ me wo mete makyinkyina bra ma me sɛ wopɛ sɛ kotodwe mu haw ne amaneɛ afiri wo so a baabi a wɔsɛ wode w'ani kyerɛ ɛyɛ Maa Herbal Center yɛwɔ atonso ago sɛ wobɛpie hɔ a yareɛ bi a wɔ kotodwom biara no a no nti ama wo ntimi nante ama wo kuta poma tenten no woba yɛde ahaban bɛto so ama wo mese last week maame bi ba Maa Herbal Center wɔma a yɛdi wɔ mfuo yi ɛno na ɛkuta maame a wɔde ba ekuta yakura ne yɛka sɛ wɔbrɛ yɛ wɔma meɛ de awɔ fufuo ne yɛleɛ no nti watam wɔma kɛseɛ ɛna a wɔsa baayɛ no ɛna ɔbaayɛ wɔma no wɔgya ato baabi ama wɔnante ba enti sɛ woba ne yɛde ahaban ne tu kotodwe no so a sima kakraa bi mefa sɛ 3 days wobɛhu sɛ kotodwe no yareɛ no nyinaa na afiri hɔ ne kɔ enti mesɛwfo ani kyerɛ hɔ afei obi wɔ a sisi yareɛ na ɛha no sisi yareɛ di ne nya mesɛ wɔtena se odidede ɔsɔre a odidede mesrɛw maame papa a wotie me sisi yareɛ na ɛwɔ so no sɛ wɔhwɛ yɛ a ɛbɛtena wo so ama sisi na kyea kɔhwɛ baabi emu bɛtwe wo na yɛ mu twe wo na ɛnkyea yɛ ntoa na ma ɔna bra Maa Herbal Center wonya bepie Maa Herbal Center wo sisi na ɛyɛ wo ya no yɛwɔ ho ahaban wɔ hɔ a ɛde bɛka ama sisi yareɛ na atena wo so akyɛ no emire tia bi afiri wo so enti mesrɛw sɛ wo sisi na ɛyɛ wo ya sɛ woyɛ bɛrima sɛ woyɛ ɔbaa ana sɛ wo sisi ɛdi wo nya ɛha wa mesrɛw fo ani kyerɛ Maa Herbal Center ɛwɔ atonso ago sɛ wode w'ani kyerɛ hɔ a sisi yareɛ bia tete wɔ asase so biara no mmerɛ dodoɔ bia de wadie biara no Maa Herbal Center de ahaban bɛto so ama wo emire tia bi na ho atɔ na afei wo na wokɔ baabi no enti mesɛw sɛ yɛ wo nipadua no na sɛ mututu sɛ wo nipadua no na dane da nya bɛsɔre na nipadua mu yɛ wo ya woda mpa papa so ɛnso wobɛsɔre na nipadua mu nyinaa yɛ wo ya mesɛw ɛyɛ ɔhaw ne amaneɛ na baabi a wobɛba a wode problem bɛba a yɛbɛhu yare kora ma wo no ɛyɛ Maa Herbal Center mesɛw maame ɛnɛ nwɛmi tuufo sɛ ɛmfa wo pɛ nkɔtotɔ nuo ɛnom ɛnsa nkɔfa yare foforɔ mmerɛ wo yareɛ na ɛha wɔ na ɛnoma na wote wɔ nipadua mu no tuanama na bra Maa Herbal Center ɛwɔ atonso ago wobɛduru hɔ a yɛde mfidie bɛhwɛ wo ne ɛhu yare kora ɛha wɔ emire tia bi yɛde ho ahaban bɛka wo na afei wo nso ho atɔ wo afei obi wɔ hɔ a ɛni yareɛ na ɛtetee no obi wɔ hɔ a n'ani ɛyɛ ne ya n'ani tetee no mesi awia boy n'ani so yɛ no wisiwisi mesrɛw Maa Herbal Center kasa wɔde ahaban ɛsɛ ade a nyagidie sɛ wɔde yɛ enti mesrɛw maame papa a w'ani yɛ wo ya w'ani yɛ wisiwisi w'ani wura deɛ ɛtɛsi w'ani so ne nyina ɛyɛ yareɛ mesrɛw wo bepie Maa Herbal Center yɛni aduro na ɛwɔ no yɛde ma nipadua no wonom
na ko yi yare bia ba wani so no na fe wani na nanka ntimi mfa hu ade no na fe wudi ehunu ade enti awie ya make say so papa ana ma mi bi empo wani hu yare a mesrew twro naka osi nipadua no okania ne wani hwa na wani kania na anum na abayira wa asase so se adum anasa yare abam yanum ya ni nyina no fo ani kye ba center ye bam aduro ama okania na sa bie ama ani yare no akọ ama ho ato meso je number ni biem na fo ani kye ba center ewo atonsu agogo me pa cho number no eye 0244 08 34 82 and you was 0244 988 004 that be a mekacha say wo do ani be che ba center ye wo physiotherapy ho ye wo massage ho ye massage e wo ho enti ni padua no emra wonya stroke a wa ba center no ya do to fidie ne so a na fe ye de ensa ne so massage o ye wo stroke odro wa aban ye de kawa emre tie bi se stroke no otwo na ase o se wo ye den ye wo ba bedru a stroke no ho beto amoanya afa hudie afa obu wa kompo yare na wono so kompo hye ni minu meso se kompo na etete wo na edi unya eno so fo ni kire ba center ewa atonso ago ye betu ase ama afa obu osa na ekunu yamkuro ha no osa no ha adwen papa mako so trauma osa tete abra ba center wo a medi ho yawo enti anwa ya make say osa na ha eno so fo ni kire ba center afa typhoid ana no so tete wa eno so ba center ubenya afa enam yare bia na ha ni nyina no fo ni kire ba center kasa na ba weye yale bia wo ewo ni padua mu no ba center wo ho aba ya de besa wo yare enti me so je number no ne mfa kasa na emra awieye me pa cho number no eye 0244 08 34 82 0244 08 34 82 ana ba ko aka wo 0244 988 004 me pa cho opa ba center kumase ye wo atonso agu government hospital no nachi ana be hu ba center tamanso ye obi okom 16 lashibi afeso do ani chesu nyanso aye ya afeso nya magazine ana kofodia nso ye kofodia jusu station wa me so fa ya nya beda ba center ni afi ahaba ne sa yare ne mra nu du na yare na wo kwa emra ni sebo eye ba ye de tiefo ne arefo nyina ase oba de ya aduma mbesa ate yenka tiefo na wase papa afei ahaya Akoma 87.9 makoma mu nsem dwumadie no eno an yeguso ye de mamu no na wo ye de mo free studio B now ya sign aba studio A na ye second story no eso oba memo ha na mam apom ti se wie ya me adum within ba je from patience in team free here by if it touch mata no so what if you say ba cho me 39 years okay patience yanko adam ba cho me ba ya anya bone be me bia me ne na wo nkura me ensa e frɛ no akwasidru na ni dodo na afrɛ no sakola ofiri abu akwase paase ho no no maame mu nyina wo no maame mu okro bia e frɛ kasapin frɛ apia hene me ne be ma na atena mfie edu enie be ma na be wale me aye ma ye frashem ka wa mienu ono so hye baako en wode me betena tu free techimata no so betena kro bia e frɛ honom kumasi kro dua mu e frɛ akropon kokoben e wo sunwan road tabre lai honom me ne betena honom wa CCS muni na yete honom no mama eni bidie enso obi nti ye ntem asem me ne be ma ye bibia bom edi enkomo ye bibia kama obi anti ye ntem asem be mfie miensani na menyem me ba de otoso mienu me wo ye no na asa yale kakra wa akura no nti me ko tena o ma me ho wose paase nti mire o mo ko akura efro apia hene me no o mo ne ko ye nti me no o mo ko ye na me ko tena ho no mana no anche bia na lockdown ni si ye nti na yeso ya na ye afu kakra ho no nti be ma dwe se ne me ye mako kakra nti be ma na ho anu aba ho anu ko ho anu aba no ko afa wi eche mama wo ma biem me frɛ na wase lockdown no wonti mi ma ene ye season na de nsem bebre nti e wo mu a ena me ba me ye madwen se na me wofa me so me ma me ne papa nyina awu nti me wofa o ye me ho ade ma na wo firi mu a ye ba yie
ti me frɛ ne sɛ agya me wo fa na wo yɛ mo ade mo wu nti me pɛ sɛ me ba kumase bɛfa me ntoma na me kɔ ayie wo me ma me kuro mo techimenti ya adwomɔ ben duankwanta nti me kan sa na so wate nti me bɛba me frɛ no ma me lolo fe nti tam ade bɛ kyɛm makɔ no me wɔ hɔ na me kuro no so no ma me mienu ansa na me kɔ wale no ana osoma ne ba panyin nso kra na me ne nete o ma me afiri mu nti me ne akra na ma na matete akola na ti osoma ma akra na be ka kyerɛ me sɛ me sɛ me ba abɛfa me ntoma na me nkɔ ma me hɔ abu akwase paase na me kɔ hɔ no ma me niema wɔ hɔ me nkɔnkɔfa na me na me niema de wo ka ne sɛ me nte ase na kasa ne ye mu so ye betena kokobe woni ye han dan ti dan na ne ye han no ɛna o ma me nua ba ko wɔ tema na o ma ye fi mia sɛ ye ntena hɔ no nti tam o de safo ne ma me kunu no ma me no ye frɛ na abena sɛ wa ofiri sɛ paase ma me ne frɛ me ka kyerɛ me sɛ safo na o mo de ama ne ba no efi o ma me nkɔtena hɔ bi na sɛ me kofie o na sɛ me ba bi ko wu ana bibi ko ye ma me mo ne ba ye sɛ abena sɛ wa na akum me ba onua ba Akos ye frɛ ne bohema wono so ka the same thing sɛ safo no me nkɔtena fie hɔ ti mama ba sa na be ma no ka se nkofie no na me suro na me de o ma me mo aka ni nti be ma no yi bi ne na me wa kurase ye frɛ o di asibe nti mra be ma no yi ne ma de kofie kwa na me minni te ayikumase ha ti me te sɛ be ma na yi ne ma na ko me fa te ha me pa na ma sɛ ma no ma me na ka ni nti na me suro ti didi mu na me de me ye sɛ me ba kumase to osuma mo akra no be ka kyerɛ me sɛ wode me ne ma ko gu sɛ paase wo no me kwa yie no me koduru bechem no ma ankɔ ɛna me koduru fia me kye abusuafo na me san ba kumase anadwo timbeduru anadwo me to be ma no na obisa me kwa so me bo mama ne sɛ ja me ba sɛ me befa me ntoma no makɔ yie mama ya me anu no kura no beduru na be ma na tweme ne ma nyina ko gu sɛ paase wo ma me dem wo ma me abrɛ sɛ wa dem wo sɛ paase me na me sɛ ja me sro kɔfa me ne ma brɛ me be ma ne se da mama maame ne me niema ne dai afi na maame ne firi apia hene di asibe ho ekɔ abu akwase paase na wote na maame ne me niema ne da ne dam maame no mi kunu maame efre na bene se wa maame ne nka niema no hwe me doto monfo bebre anim se wo mon kasa nche me kunu nkɔfa me niema me na afie kura yese se de ma ba asetena be ma ne se da wo so de wo ye maasem wo fa ha wo sini ha wo wura no wo sina me kɔka no mama wa record ma no asem no de ascending na busuafo no mo de admate na wadi matem wo ye ma asem ye niam bi na me koka no wa tom ya ma na busuafo no mo di matem obi mfra mi musa me se wade mu nsem ko busu ai obi mfra mi me ba Emmanuel Kombian ai wo ye ono na Kombian Clothings aya ne dia Emmanuel Kombian ono na Kombian Clothings aya ne dia na pempam eniema saa no na ose ye fanto adofo eni yahwefo eni yetiefo nyina danim se ninua bema ninua ketwa oye bema ye fano Emmanuel Conte na Emmanuel Conte ayira wayira edia ye tade frene pa eni imaketwa ni mfoni ni eni ye de atu TV ne so no all over the world ni mfoni ni akoda no awayira no Emmanuel Conte na awayira no ni mfoni ene da so no ne dipa o mo de frɛ no ye imaketwa na oba ono ni nua pani ye frɛ no Kombian no ewo Kombian Clothings wadum railways ho last week Friday ya o ene okọ ye 9 December ya ena akura yi ko ne bra ho ewo baabi o ye adwuma ayi Kombian Clothings anopa no nkron 9 AM na wo free one was wo kofie afei de wo pon koduru fia yes imaketwa ma fie o na ne wa fa hene ne wo matwehwe na twehwe no tokro twono ne matwemu baabi a wo munim sei imaketwa di agorokɔ ehɔ nyina wo mahwehwem fa nyinam enya de a wo mahunu no imaketwa ya ne mfoni nda hɔ yi wodi fisia dun so me pacho se wo hwe Facebook ana se YouTube kra no a wo betumi aba se wo tie radio a wo betumi aba behwa akoda yi bi bia na wakohia ne baabi ana baabi a wotie no wate wonche wopɛ wo hu ne fie kwai enti bra na behwe ne bi na ebo a me yensa nka ne se de wiase ye hu wadi finhia dum yensa
na ono onye tente ono so onye tietia oye ho ne ho wono a won so ono so onye slim ono so saa ho ne ho saa ene wotie ene oye tuntuntuntuntu wo hwe ne TV so a oye tuntuntuntuntu na wote otimi kwata yi Bushay ampa me ho no wotie house number plot 24 block 111 house number plot 24 block 111 Bushay ampa me ho ne enua be meti akraketo ya yira 17 years imaketwa anase imano konte mesramo adawro mane ani die kwanso na busuafo nyina sunu gugem buronya na ebei yehwe ne ekoso o man Ghana mu chese wo bepie no o man ya na uhunu ne wonye enti ebusua ne da na wo mudidi enye yie buaye ne na ye sentime enka ya branch efefefe ya oda ho no se wonhu ne ba bia fa ho ama ne bo ma posifo so ye bia eben wo enti sa Akoma FM wasokwa ye ne mo no na edi hwe ne mu wo betimi abeka chese wohunu akoda no ewo baabi enti sa so obomode na frɛ yesisi a ewo 0244 806750 0244 806750 0244 806750 and 0208 161822 0208 161822 0208 161822 Emmanuel Kombianse enam wo so ema wo mon setimi ka won this year Emmanuel Contape anase imaketwa yi abronyan na asia sonko bi omode bema no woni wie ni afi atwema me akot the year 2023 enu ntimo mo ayemi ensanka no yenu aba to asoma me mama ntimi pacho emre bia wo ye masem saa mekoka no wa frɛ o maame mo no wa ton me am o maame mo esem kitua bi kra bebe ye ntema no wa record no da send wo mo no mu di mata obi be ma record wo ne de komodie mama wa record ma no asem wo de akwasidro French asoduro chasoduro en gadem di Sakola akwasidro chasoduro wo fia bua kwa sepa the guy name de say Sakola ada ye wo no ne tri wo funyi da mama de mbeto ye ni sara mbeto na we twa Sakola de wonya Sakola na but your friend Sakola your friend Sakola what if you say me pacho 43 years and now to me recording na what dey record mama de so twa picture wo twa no de asende and no wo twa won no ambo bros no ana David bros brother mama me ni mobi na wotimi se me ne kasa na so wa ya de bi na mente me waso me ka wotimi record me de na wo twa picture no de asende na busuafo no mo de mete ho mama minim feeding bottle tuana no enwanwa mama ya na so born be mama enwanwa obo pampers mama ana nakpin e ba cho twa me sisi a o de twa me beba why twa me ye nyanwie yo mama afei na agoro no aso eja no afei ne de ewura buchi anim ene de ja na gum ne ebom se no musie no na e ba kasa bede eye health and clinic na make for one ediama wo mesraw say ye diabetes and hypertension stroke and I will nine will say it typhoid and also prostate yade we ni pedwen mutimi say ya na mu hihye pa yade be na ha wo ya atra so mesraw ada tutumrika ma na ma oto na bra eye health alert a doctor for ni fidi akase ye ho ene wo ashaman ye ne kweso ta hwe ni mu ye be municipal assembly no Medina Post Office First Atlantic Bank e won ye wo Kasua Crispo Junction ye ben block factory na freyen our 0242 518893 0242 518893 na anyone mun nkomo floral disposable handkerchief no eno na say ye use yo ehie purse mi hie hanky mo ehie bag mi ye ya na ye uhu oh na ye de agum hit no so ye de agum ya paper ya na ye de paper na fe ye de atodas be mu kama eno ti floral disposable handkerchief say handkerchief dada no ntoma de ye yi na kwa de ye kwa eno no man sanka de ye wo toiletry nyina o facial tissue no ho ne manak pins eka ho wo pe bi afre distributor 0243 033033 0243 033 adi na mo sere sere shwe mu kaka ase ase me mu ana ya juada menya fem juada na se nya kopon di afia kami kuzi Abatu Yesu bien, Ejuna miadonye,
Marco, what did I say? What we say the message degrees, inches. Now the jingle with the jingle of the hand. With the jingle of the hand. Now the jingle about local. Every medium. Now who are not to me in America. Jingle about to me in America. Richmond About Center was a Blackman FM, Benya Biato, Angel FM, Benya Biato, some Drone About Center, some About Center, Blessed about Keo, say Jeff about Mancasin, Paulina Ensapon, Fique about Conongo, Fayan was 0249 186845, 0249 186845. Now just a young quiet man and stuff. Go fire my dad. What is it? Go fire when you drop up and grab a yard. And to the so what that many what that what I will say it. Oh, Papa, what did you know? Enti wo dia Masaka Grofa wo bedi do beda year 2023 ya fa woni se the economy ni besi akoya be ya fa ya ma economy ya ni awu Grofa wo se economy ni ko so ya fa ya mo gas ya be fonfon ya mo hwa ya ni ya tokom economy no go beji aha ya bedi enti no Grofa wo ko gas dwale Mr. Bakole na customers not able was Fred Mens apidan pure live chemical ni e ba shop nyina no Grofa nya na frɛ 0244596532 0244596532 mpacho your sponsors no ya hampa ni yeche ya kasa kama so go chinji Grofa yeje ba fetes yeje omunyina Zahara yeje Piwaki yeje Charistic yeje Hindi yeje ana ba ku bi aha Dr. Mafu yeje cafe yeje Dr. Bedema Grace gift yeje Tom Choco yeje just say yeah akwantu heba yeje yeje ani yeje Dache hene ayi man kokunu policeman ene ne birthday dache hene happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you. May God bless you. May God bless you now. No. May God bless you now. No. May God bless you now. Sweetheart. May God bless you now. My title is Police Accident Investigator. Okay. At Bekwai Regional MTTD. Okay. Now ordained pastor of International Central Bible Church. That's right. Amen. The owner of Dache Football Club. And the chairman of the Akas New South Landlord Association. Popularly known by all as Dache Hip.
wabɔ bra wɔtumi ayɛ adwuma bi wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ yɛbɔ ne so wayɛ adeɛ nipa de wayɛ bia na kyɛ sɛ wayɛ adeɛ yɛfrɛ no Jean Sergeant Ebenezer ɔsɛ tutu ɛna wabɔ adwuma wayɛ adwuma pa bɛrima de wuli adwuma na ɛsɛ yɛbɔ waba so adekyea yɛgu adua no so a wɔmahunu mi ma hye wɔ mo so ɔmi adwuma pa na yɛyɛ ne yɛhuhu mewura didi na taa wo dwokɔ mamta wo mamfa mu nkwa ho mewura didi na bɛmɛna na meyɛwo a na metwa wow bɛmɛna na madendɛ na fufuo na metwa na madendɛ producer na mesha Ebenezer ɔsɛ tutu wɔbɔ adwuma ma kyɛ sɛ wodi ho ate wɔbɔ adwuma wɔ nsɛm ne adɔɔso Ebenezer ɔsɛ tutu sergeant police accident investigator bɛkwae regional MTTD nyame nhyira mo minim sɛ deɛ wɔyɛ ɛbɛsaa wɔyɔnkɔfa wɔ nyinaa ɛnsa wɔ mu nyinaa ɛna ɔbɔɔ sa kɔmanda wɔ ɛnsa wɔ mu nyinaa ɔmu nyinaa yɛrɛ mu saa yareɛ no nkye wɔ mo wobɛde wɔnyɛ nhyira ɛna wobɛkɔ kwan so bɛba na apɛs m nyinaa ɛma ɛlɛnda bɛhyia wo agye me hwɛ wobɛde ɛnkyɛ sɛ wobɛmu wapue ɛno mbɛkɔ nnɛ nyina yɛpie ɛnɛkɔ biara no mu na akorɔ mopro mu mpro nana ɛgya adom yɛhyira wo ɛbɔ mpae ma wo sɛ awurade ma wabɔ bra ɛbia bɛkɔ biara ɔyɛ mmonyamfoɔ yɛbɛ sɛ yɛde ne picture bɛto so ɔyɛ sogyani policeni pani paa nti yɛbɛ sɛ yɛde ne picture bɛto so na nkɔfoɔ ankɔtaataa no ɛyɛ angel ne kunu no ne kunu birthday ne yɛdi ne dama nti adwuma yɛanyɛ biam koraa ɛwei ara yɛ yapɔn wɔntimi nyɛ yɛ hwee nti yɛbi ne nyame nhyira na ɔma promotions ne mmara ntɛntɛntɛntɛm na wode dampaare ayɛ pɛ dampaare kɔɔ yɛ wona wona woba noa no obia ntimi nyɛ wɔ hwee obia aboa Ghana yɛ deɛ wama n'ani agye wayɛ bɛrima adwuma bɛrima adwuma na wote bɛrima anim yɛnyama wakonya yɛnyama wakonya mama ngyina mu sɛ sɛ ɛti sɛ wotumi bɔ adwuma sa no wahyɛ bɛrima nyina ni onyam yɛba sɛ ɛsɛ sɛ yɛhoahoa menyɛ wodanie ɛna ɛyi adom Kwame Adom abena kwanu na ɛgya Kwame Adom okay yɛkyɛ tiefo nyinaa yɛkyɛ tiefo nyinaa ma wonye so atiefo agye so mekyɛ ma Lydia so ba tomato jodi fashion patase market I boutique patase jodi ewia yɛ ba ho jodi sofo na yɛde wayi ne bɛkɔ na jodi ajuju style ma mekyɛw bia ɛtwa gye nom bi na woyɛ den a wobɛnom nyɛ ho te sɛ de asa wo mpɛ no nyɛ sɛ ɛfiri camera mu a woakɔ akɔgya nom nom na wobɛnom nyɛ sɛ ade obiara bɛhu sɛ wonom ayiwa ma in fact story na ɛne yɛayɛ no adesua wɔ mu paa na adeɛ baakɔ a medi a ɔpaa yɛ wo sɛ wo ne nipa anya asɛm nipa bebree wɔ saa su no sɛ wo ne nipa anya asɛm na asɛ bio na wonim sɛ ɛnyɛ no kure mpo na wopɛ sɛ woka de to nipa no so ɛyɛ adeɛ baakɔ ɛyɛ papapapa sɛbi ɔyɛ dwonsokuro ba ɔno nya asɛm ɔde ka so dwonsokuro bu ɛnka sɛ ɔtumi dwonso ama kata nyinaa tete wo nso kata ntete wo nsɛm da nso ɛsa enti moma yɛmfa atorɔ hwɛ ma yi ne nsɛm a ɔka nyinaa no sɛbi atiefo ti nyinaa wotumi sɛ ɔnhyɛ ne nyina soɔ paa wɔde bɔ ne yɛkɔ adwu sɛ wɔbɔ adwaman ma menka obi message ɔno ma menkyerɛ hɔ Maa Akos good afternoon obi the message but also when me suffer don't me yes okay obi nso di odi about Maa Akos good afternoon please I stay at the area where Jadum stays etu be a me hunu ne baba ne se wode aduane ekoma ne papa na aduane na se de koma koda etu de be a ensi basket mompo na ne niema nso ubetwam no na Jadum na esi na ade okay that fantastic say no there sa ayi nyina no Jadum abobbo so say sa no ne but ni nyina no
ma me wie se because ne nkomo wo din na ko wie se me yira ko bo adwaman ntimi wa na biem so o kasa me yiri mu me yiri enye na asade o fie e ma me ntina me gya na ma a different thing altogether me nim se bia o se be o be ma bia no na yiri ntem wo ade ba ko bia na yiri ya wo mpe sa wo gina so gya ware ne ye kem bia me betumi akasa o eni bia de o yiri ye o se asemi na ko wie se ma me yari ya okudu asori fie ye hwe na ma no to na ma na niko kan ye ebi a likun sha se o ye complaints e wo ho sana se we ye kan akopio complain wo ye no o ye se won simi nioma ene ebe hye mu keke but anya no de mi kwadu a wo bo ma no kwadu wo bo no yere pa ne se wakobo dwama sofo no asas o hye se o ma hu se e sofo na afa no ye be wie chi no ba beka se asofo no sofo nketo ni bi lesa asema ono kasa o kama on still need evidence na ni ye ko wie say coaches na no putu no onim se so say gina de ogina se sofo na afa na ebe ya asem tene se odanda no ma no be say say on de ogina se na yere abo adwaman na emum ebia se nye sofo nko asori fi ho no obi aye de ewe ko do be kan say asori fi ho na em se obi afa ye fi asofo nim abaye no obi ma ho na America ma semba no no ma ye mfa yawo ya we you say we see you ma me so for wrong so we no do on no do ma odina say o 7 year ye nyina ye nyam 7 ma 7 year ma ye be kan yeso ye nipa nti wrong say o yere be ye osa na mum say asemba me ye kan because ye titi na no yare a o yiri nya ye o pese o de bon kwa bi say dwame o ko bon na so fie nti na ama wonya sa yare no ye titi mu nyina no so fa che ko bon dwame ya say ye say be ye test asa o yiri be nya sa and na wonyin ni say dama ya so ko boy no ebia okoti yare ni firi ho e na adeba ya wo yire emema bebre wo saade na se ya asemba ne ya shira paniuma bi woni obatima na se woni ne bo brane dum pempes no fi se o pese wo jana ma yemfa no kura kwan enya no se wo se wo yire o pese wo jana ma obi ani proba se woni ko jira so se na okay se wo abodwama ti na wo jana but wo na bi ka abodwama no di ko bo adwaman sa na wo yire be kwa so awasofo na ko bo adwaman ndi ba to wo bo adwaman no ari na wo de obaran ke so wo ko bo adwaman timi jao ana wo na ko bo adwaman de yade ari yade na ba ba same ba de ntina wo de wo te so wo na ko bo adwaman wo je le adwaman se enu ntina wo de yare aba ba yetu wo jao etima asem eni nyina so onto se ye be ye test ahwe se yare na okofo obaba enti ye be test ma enu de obo wa mo se ehu be de yare ni free se free asori fie wa ye behu se mfie asori fie na free bam ebe ma nso na kwoteba ya ye behu bamba se me kase memma bebre ma enu be bia ho kwadu mo de bo mo yim ja wo mo no sebi eni nyina so wo ko mo no ne pa ni de ja no ana asem abanti o de ba be for sana me hu aja adom asem no na mesre nye sebi obi an ye de sa edi no utwa nto obi so a no ahwe all right ajadom beba anti ebe to aso okay I think said that oba wi ani abone ajadom beba nti men kasa kesi bia na de me kan say ye maami so how kesi ni nyina afiri wono wa how kesi a me de so bo ni nyina ebo ni nyina ne se wona wo kwa asore ho wo kunu ni hobi wo ba ye sofu ensi ne nioma na wo kwaji so mu bua no me pa cho na kunu wo hobi wo kunu ni ho wo baba na mane ye den wo baba na mane ye den wo so wonim okunu wonim ba ma so far as 22 years wona na tena wonim ba ma no wonim se de na ko mesitie wonim se de ni pesutie enti ede adea enfitiase no no na de wo ko asori fie ho se ko hwa wo yare nya wo no a enti de ade na wo sha ase kekakekanya a e ma ne befa asofo ne ho yawo wo se wo se wo ya oba wale fo ye de na che 6 million wo ka kira ne ye dan wo na wo ko kan sem wo nyina che na gede yi enti sa wo no ma na wo keka kira wo kuru obedi yawo amama bebre ya ho ya amama bebre ya ho ya omo yiri ye omo ya omo yiri mu ko ye omo ya omo yiri no ekosoro wo ye oba hantanfo wo ye oba wani nso ade enti nyoma bi wo ha ye kata so sie enti na wo ye wo ba no enyoma bi wo ha ni wo nwa so bokode efiri se wo ye ba me be ye ne ya ebi kura wo nsi ne nyoma de ye ka ye ba no kore ebi aduane wo ma ne bi ni enti be ye no kore wo ye ne sa nyoma ni nyina na wo ba hu se wo kwa so ne dem na wo kwa ko si sofo ne ma enya ne ya ebe ye ne ya wo ye nipa eja do mu bra ade bi wo ha me de
kyekere ma adwene bebre bra na bra be kyekere ye nyoma bebre na ne wo yere ye idie atwetwe ma so kakra ebia na se de wusi ka enye sofo no na mo ebia no bi so titi asore de mo ebia wo yare kakra ene fa ha kakra ma me e na odi amonyo wo yere eti bra na ye ntina se so na ye nwie ni yie na se asem we ye santina so Yami ya do any week pepe na nza na no ya investigation was na ye also good afternoon Ako the man should exercise patient because you to me e fa na munsa ya de free baby bebre to onya is wo gu ba no enimu ase no obi ni mo kire mu asem evangelist member so ma me nko na me ne ye rankwedi nkomo na afa woni na naire emfa mo de nto so me na mo ha family mo rocket clinic abusiafo me ma mu nyina aha ene avia baby biala wo a avia o temenka mu a mo hwem wo TV so mo so a ja mutie radio so no Rocket Clinic Limited yewu Kumasi Alaba udu Kumasi Alaba also pepeni na friend sika yene peni sika ifi no anedi enhwe ni mu na yewo enura hodo bebre a yede abadwa so a enei Ghana hade baby obefa bia no Rocket na ubia bodina Rocket enam enupa yede abadwa so a Ghana fo agye atum se so wo pa bibiduro kan a itu yade ase de na ye Rocket no enoni bi eye pakum capsules pakum no eye emma sebiota frache mayemre ewo mpam ye wo ven capsules so eye ma obi a owo dwunso mu hawo ene enamu eyade na afemu amosom prostate no aka no ho Janike 442 emane de no eno so eboa oba wase keka menstrual pains ene chese ema wase no echia ankasa ana metformin capsules eye numpe ene nkasemu adwuma eye nompe ene nkasemu adwuma na awieye bre yade baako a haye maamenom ene ye papa nom pa no eye nompe ene nkasemu ena ha omo ubonse obi wo ha moja ni ntimi ni afurisa ne enkoma nti sa nipa no wotena se che kakra bi o sa nanse acheme nan ananse asomensa ananse ayemi na bonse ne nano ayetiriti ne nano emu ayedu mepacho pi se utie me anase o hweme na wo sa hawi we bia edro metformin capsules no eno ane beboa obu anensa no etimi yetitiriti na mu ayenu dududu ana ebisusu so sciatica pain efri ne to ase eba ne na kokom na obu ha sciatica na ehya ase efri na chibremo no kase ntini nimu no ho eye ne ya na be duru ne to ase edi free ne to ase ba ne na kokom no na sciatica no emprempi no obo se nipa ne nan ehya ase abo se onan na emu edudu emu ya na yawo no ewo mu ahodo obu ha ne de ne ye sharp ebi so so ase de odi tuo bi na abo ne nan obi so ase de mpane bi ene ye de wo ne nan ebi de no eye kyese yawo no edin ebasa na wona ba ako na achi no achi ba ako no na wona ba ako no na ananse so asa achi na aka ho enti ye maame no ye papa mu bebre ewo ho a wo mu sore no patitiri wo sore free ne mpaso no bo nso no atimu se ne to ase ne ye ne ya mu twetwe no misro se wam tutumrika anra heba shop anase pharmacy ankope adura ya to ne din se metformin capsules na ma me papa ebedu baabi no ebeka wuntini de how bebre ene bebro ena saa sciatica no de kofa bakese mu amaye kese mroso no etimi eden etimi de ba ana afeso obi so so a adwuma wo ye no eye adwumaden upegya niema bie mu odu adroba fo a mususu mutu kwan tenten mu a mutwitwi VIP ni mutwitwi atikreters a mu free nkran kokumase wotena fa kwa bu o free akra ekosirem eno susu utiminya saa sciatica pain ni bi timisro so wo ye driver ni wo ye mate ni wo ye mason chese adwuma din bia footballer bibia wo ye bia no kope eduro a ya to ni din se metformin capsules ene ne eduro enei aba eboa etu yade ase edi free ni peduanim enti mu a mu wo nompe ene nkase mu haw paade eduro metformin menkonya no eno ana Ghana hade sesei obie ka ho asem se eduro metformin no eye adu papa aba eboa etu yade ase edi free ni peduanim enya no nko ne ya aduro eduro a ya to ni din se pakum capsules eye mema eduro na sesei de enigi sem kura ne se ye wo yenuamu mema bebrea enamu yade infections edi di omumuti no ama omu mema fonfon enti omu ko omu dofo omu yire mu kra na mayibu afu na nei de sese wo topakum
pakum no yama na ho ɔden na kɔsoro ama sɛ wo tɔ pakum na wanya ɛyɛ ven capsules account ɛbɛma wo bɛma ni mu ayɛ du kyɛsɛ wani bɛgye wo yire wodi besina no na afɔ no ada ɔyɛ sɛ mi wura ɛnɛ deɛ wabɔ ho mɔden cause ɛma no bebree ka wɔn asɛm a ɛyɛ ana awerɛho sɛ yɛ mmarima no yɛ gu yɛn ho anim ase nti buro nyɛn woyɛ ɔbaa mepatwɛ ebia okunu wɔ akwantuom ɔbɛba ebia wɔ ni kumase a ɔwɔ nkran anaasɛ ɔtakora de baabi ana ɔyɛ adwuma ɔbɛba pɛ aduro pakum capsules yi ɛne friend sɛ ven capsules ni bi ma no sɛ ɔno bom a hey anɔpa mmienu anumere mmienu ne bɛrima no emu bɛyɛ den ahoɔden bɛbɛ emu saa bɛyɛ du kama paa nti woyɛ bɛrima na sɛ wohia wopɛ sɛ yɛkyerɛw ɛkwan a wobɛfa so a wo bɛrima no soso no emu bɛyɛ du ahoɔden bɛbɔ mu a nɔmba no ɛyɛ 0248 88 50 ana 40 0248 88 50 40 o frɛ no na yɛ engage no afrɛ 0244 18 32 ana 30 0248 0244 18 ana 32 30 enter no yɛ 0244 18 32 ana 30 eno ene ye numbers a didi dwuma o ya se ye nti wo ye bema utie mi ana wo ye oba na ukunu ne bema no efon a na efon wo pese emu ye du ahode bam na otimi di siusu ye dia mesro frɛ ye na ye nkyerɛ ba bi aduro no onsa ebeka bi ana se ne onya aduro na obanum ni nyina no ye be kyerɛ ama wo sosoro wanya ho ente ase nti bema utopa kumna na wato aduro a yato ne din se friends and ven no de aka ho na wasa ato metfagin eno so aka ho ma de Janicare 442 no wo ba obu nsa na wayase wo ya menstrual pains wunya adura ya to ne din se Janicare 442 na eboa eyi yawo no na fe esiesi wa himfio nsuo na egu sent na wo wase no niema bitimi yifri wase te se akatoa wo ne bema hia instead se bema no nsuo no ebekɔ mu no na eba abonten minua ba bɛyɛ den wotimi anyinsen nti oba wo so auto Janicare 442 na wato ven capsules no ayi den de aka ho eboaw ma wo hawo no a hawo no asie etu entem ti oba tienie me so oba wo beto Janicare 442 na wato ven capsules na ayi den aka ho be ma so so opese oba ma mu yedu ahoden ba mu no auto pakum na wato ven capsules na ayi den de aka ho ni nyina akiri wa wie no metfagin de also de ka ho cosmetfagin no eboaye yi nompemu ayemu adwuma ye honam na etutu ye honam ya na ha ye nyina no metfagin no ebeye sa adwuma na mesro so maame bi o papa bi ana se chese wo fa bi waye mre eda ho a koto metfagin capsules no ema no sesei adansidi a ekoso no ebro ya adwen ene ntiase so o pedro yi dudu atu a yaso ye no ye wo kumase alaba udu kumase alaba oso pepani ne friend siko sika ye ne pani siko sika fie no ane di ehwanim oho ya yaresabia nti no me to nsa afro bronyan emfa yade nkodi bronya no brayase yo na ye wo abefu mfidie oba fidie no be kyereye yade a eha obia na fidie no be kyereye am ye de ano adura ye den e de ama ye wo lab ewo ho ye wo scan machine so ho nti e bia wakwa yaresabia bi kese ne yesi kotwa lab ana koye lab na so kotwa scan so a oba ye be ni nyina ye den e de ama me se ye wo kumase alaba ododo alaba so pepani siko sika ne fie no ye ne fie no ane di enhwanimu na kaise aduro no eye metfagin pakum capsules ven capsules and a Janicare 442 oko drugstore herbal shop ni pharmacy be bi eton duro bia no on sabeka bi number no 0248 88 50 40 0248 88 50 40 and 0244 18 32 30 0244 18 32 30 eno ene ye numbers a ididi dwuma o ya so ye enti me kasa no esi ya nyankopon ya adoma dasene musabete yenka Yami and Shapa Papa Minia Bema from Rocket Clinic Limited and
wamaye pakum wamaye genicure 442 wamaye ven capsules and wamaye merfagen ko ekopebi eto yasan abastudio evangelist mame mfa kwenya iso mame ni apanyini bi yako ne mame Efrim nkran Santa Baron Ventures Samuel Kwabena Eduboatin babrewe mi konkran foforo na jeme sina ni fie ne ma abrewe twene ni ahweda 98 okay Rade enshira mo busu ya oncheche mo were amen ebehia ne edi na hotweda okay mame eja adum 22 years no wabre bra wabre nya ne se opese o change o renew no driving license na ope kwan bi so ejina o de renew driving license gab kakra na ebeda ntem na oba foforo be hye ho no em se wo hu difference into ope bibia ejina so ena watita kakra ena maami nso nani ana ho sorry yangasa men kwa sorry na ukosha sorry fie na wotwe ena me mba na me te ho me bɔ mpaye me ya mpaye bɔ na be ndi gabu kakra na be da ho no ode anya baabi agina asem bi obaka bia se wunye obi a wo ya hwemu ko akira wo bagi adi enti no wo se watwe mpena odi kan fi se wakotena ho udi wukunu onye den na dua ne kura na obi di adanse no se wo ye na dua ne wi a ekura wo ba de kwa asa akola aduane udi koma wukunu no waja hokɔ na wo de wo kɔ asɔre enti ya besere na papa no pe ba bi agina ena maami ya ama no ho kwan no agina so de to so mienu wo so ni twa ben no ansa o manyeska ajusa manyeska wo mo se ma ye bi pai nti so obema ni bie ndie ene o de dwamambo to so a ni chafa bia oba dwaman na wokɔ no so afana de no te de baabi badaja adom ye beserew se sa adwene we ni wo tirim a emboa we ye nyina so mfa nja aware charges a wabɔ nyina na passageer so kan ye hye de nya enyina so papa bia wo mu o se sofo afa no o se asofo nkola ni bi afa no o se omo asoro ho ni bi enu bi ena afa no afa de ena wo onsi unuama wonye kosi sofo nuama ono ana be kan wa meka enka hunhunu na mi fa we sun tumba ni bifo ye be sremu memmu sofo nchen huku eno de oba obu sofo che huku na da bia asore dem me da bia me come say sofo na aba na say a from Monday to Sunday da bia program Monday to Sunday da bia printi asore man wo mu fa time ben enko ya adwuma no asan bad ya beto collection anopa so betra wo jade ntam kro ade am na tufo bo 3 o'clock 3-4 edi asem nko na mo kan de mo edi nko na mo ye ndemo me pese nka ban hihya mra bi bana no de ye parliamentarians mi nim wo mu so mfa so wo Ghana ese wo kwa asore na burutu ya wase a ye be chew ye be to asore de nka enye dwu na asore man nko pa dwuma nyo cause wo betra na wo e bia say wo nya nya so gira so aware yagu yo so fi wo ntisa obi di aba wo se papa no ntisa but wo hun di akofa aba nti ya beso program no eye wo ba sika gen bebebe na do so do o man ni mo ayede nyame hwe yede na so mi mfa nyansa eni ya limbia nyame di amaye no ye mfa ntiti nwan no ne nyina ye nko se do nyame pese ye ko no awade nhyira mo amen 3p garlic mixture wonu ya mesoma unsa enkabi vitamin C ewo mu ya de wo ankasa ne garlic ene ye edra ya natural ya fancy gas so wo pedra no me na wo pressure no ebeba form wo sugar no beba form wo kase no betwe kama stroke no ebeko asthma ne befi ho wo fu no ebetwe juice twa mu ya wa wo nyina beko a eye 3p ya masanja tum wadro no bomode na ma unsa enkabi odane ye ba Mr. Colin Akapedan ne Angelos fmas ne kem ka show bia mu 3p na frɛ 0248928824 0248928824 Fates Bamboo Toilet Road American for the Wone o toilet ya agent toilet abaso toilet will be a usio a Fates Bamboo Toilet enu na nigwa woso enu nti bomondia na nekopa bosi afkofa Fates Bamboo Toilet na wanka sano ubehunu sampa nigwa no kopa sasa eye kama nkasa bekasa ye kama na ye kama ade a ye yusu bi edi wadanse a eye na ye nsuro ni emfere nso akire ensori ni nwumakuo no efie mu oba no kosko man Fates Bamboo Toilet ye de bamboo na ye
mpampuro yeni akase memu nkran ene ye no block B612/8 ata nkwakwahye LP North Industrial Area ene ye Fates Bamboo Toilet Roll ye Fates Bamboo Toilet Roll me pacho se wo kumase na apebi atua bomodi ana FM 0550 000 990 0550 nkran FM 030 2224843 030 2224843 mama ene aware ya ma asa ya koye te se mi hu onza ama youth ne kra no say aware kra nche da nyu omani so because onim say na odo he say 25 years so say 35 years na he dey say aware na kwa akosi mama me mesre be ma na o kan sem bebre oba no so o kan sem bebre oba ne di kan ya o kasa no mama na me ya akotai oba na chi na so be ma ne ba ya o ke kan nsem mi no wo so wo mbodua afa de wa ko bodua but o kan ya no so ma ye hu say nipa de asori ne wa asori kofo ho ene wo obi ono okwa o ti asem no ndo de ye adwuma e bia edwumre bi no wa hu say de na o ye ne na enye enti no wa se say film ti etena se mesre mama enei me bom pa ye kakra bi ama awarefo o ma aware ama ye jija o ma sebi aware ama o ma dream abre mama ye onipa bebre o ha wa ye emotionally stressed obi a mentally stressed niam bebre ha no ena ma aware bi ode ne ho akoshem me yi mpa ya ama no erade hu ye nyina ye mobo obi ko mama ba bia aware na dwu sese no nyame ambemu a mama enye yi nyame nka ye nyina ye ho na papa minim so obeba na so oba no onko tutu ne nsem ye hwa no ankoma confirm ne bribe because ye beba ho because say do see kika won sem na nka na wo kan ni nyina so ho aso trend ho papa mesrel say free e na sofo na afi de abesi asore ma no nsem mi nsi so mame so ne nsem mi nsi so mame because e mani bebra for ma sofo so omunyame enti mesre papa ne so obeba joda nyame ya adom ajoda ye twen okay. Let us say, Grace Gift and Back Clinic and Laboratory Services. One nurse ne papa na duje biane ho. Mr. Wada wo payarsa. Ewa ena ewo sokro enisa woko baby. Grace Gift, prostate cancer, diabetes, stroke, hypertension, breast cancer, all sanitary for malaria. Yadia ben yo, yadia ben mi bisawo. And Dr. Grace on to me enye enfa emma wo tutumrika ajise wa ma. Wano batonchia yadia na beko Dr. Grace Bodu. Wo Kumasi Oshim School Junction Oshimama from Barakesi Road and Kai New Achimota Petroleum Bungalow one wo friend no e was 0543 32 00 0543 32 00 yetwe nwa basisia ade ami ye bida me wa ni fie dia selu ni na me da de pam o 35 years and what found me for them not da ko bin say wani me so for no se nyanko po ni me dance ni ni plan ni petri masem wo so obi afa na ko bin say so for no ye for them not da ko bin say so for no e ko bin say me bi wa da men ujidi ni fa so han because also ko bin say so for no debi manona enke ya petri me me for them not da me da de pam o me ma me ni papa na dem ko to de pam ena ode be fa me abi odi nyin say me na nya de pam me kura ana we asia wo gulu na tumi de asan kase pa enti ma amini paso me ba sha wasu wadi me na busia fo busa ne say umi ya na so bi na tebe ka cho say kra wadi me woni mi anka wadi obi yire atra mu fie say wa sori fie say mo ye mpai bo na ma ne mra wo sa ka so na praise for ba say wo me chemi enti wadi mo ya be pin chincha wodi mi fare samre no ana me rusianfo ese kwa ya ja bia bufie na aba ye twen ya na wotwe wo sa akọ so a sa no aka ada wu ko ntumi fire me pa so enam di otumi ne me da me ntwa toro se bia so wo ko hwe ho ya de ya wo se so fo so because e bia wo ntumi nya adwuma no nti e bia wo feel say wo ntumi nya ni nti wo ko ye no me pa cho ntesa Achantesa bibia ye correct sasha yanko gacha enti ya pena de osia na osie ani me busia froze ani de osia na osie na so oba ne fa nsamre dia woni no bre aye japade enti wo yare hwene yade ma no nto no na japade an na ye fa ne de ma no wo se wo ka che me busia froze asase no ni mko je na busia asase woni mi ade che ma ko bodwa man dia woni mi ade che
oni ni nia ya le hwenti me nkoma sofo no a ode ya de ma no won hwe me no wa ne nka me yiri mu na so na ya de na de ko ho me ba cha se bora me fa ya be ma na me ko ye no na se ma ko se sofo no so yi me yiri fi me nkyai se so de me ko hotel no ko bi na me tuwu wa gume ni ase ama etuanya bo fra ya pembo Mako, many person na make up halo. Many person ni abrepa. Shadia na mi tisai. Achina kono bia woni bia ni msedi msiti ya. Oh. Na sana make up achina kono for minti ya mi. Sengonto mpo na micha. Semitisa. Bia mi. Sancho mi problem na bia no akobre. Ena mi bia ni abilie. Eni ayi baji. Meja bia. Obia hweme. Obia kwa bi no. No. Abanya mi twanse nyam de hoa obeka no kura na mo no ansa meneni nyina no ansa na ne kahwe ipa chawo me a mi tumi kahwe minum na mawai minum na metu meneni no ansa mi twa eni wo du we afidu ho a meneni me kuta sikan mi kan ya cha wo mo anim de obia ni sasa ma me kan wo kro mu ntie pa cha fo mu ntie mi pa sasa ma be kan sa me bua mene no mfia dia sani mi fra santi da kwai na papa de frachina o dimbe so ya de pam e no de kwanye mia wo so gume ni ma se pa so fo yo wo gume ni ma so fo di mi e ye fra na ntoma ariabo o so fo ya dai mi pa cho so fo mako wodi mi mame na men kan sa na ni abre sa no kan na ni abre wo so fo di mi ntimi ko ma so fo no wan kan ho ma bre ama ya bie the prince amrei benya be na fe nya hoto mi da ho sa bresa ene ya be die kura no ba no wo benya bie me esi sofo di mi temi ni ya de che eja wajo wa jira no so be jira no so tu fi ni fie e sha se nso me papa wa ji ni tra ni fie en fie du ni enu nti fie no bia ni se won ne ha da no de mi to mi papa wi ye chei ene o de me fa kwansa bani no so gume ni mase sami abia mo sa ensia da fa ni ho nti ensia wo mi kuna na wa no a empra me fa ya na me fa be na da ni sa be ma no wa nyo wade bo ni pa so wa ye mo wade eno gume ni mase sa na ma ko se ampa se be na wo no ba to so wo te bia gunu sa ke fia bia se ni nti ga wo hu bi sa obi na se mikuta bu mama me ko na se be ma no ko di sofu no ko di me ni wobi sofu no ni ma se sa ka se sofu no wo di asem ne tu no so se nya no kura kwa ye bibia me bibia to no wasa ko jira ensia na mene ni nuwa mu nsa wo mi dua sa fie nyina mu ho abe ka kire mu ofie woni ko da ni dua na so wonko oba na se no ko se na siko ye kire so oba ni se sofu na me sika da sofu nchenche mi no ba ka doctor wusu ntua wona na sika ko tua ayi mi ba fie wusu ko ba bia nsa sofu na me sika da esi ewia mo no ko ya ade no ma ko bia no no na sa ba mi fie pam ana ba ka kire mi no musuafo adansefo ya ko omi anko dani ya ko so nko mi dia sa na ko ma kire yin fiefo e ho yesu bodua ye modua on wi do mo ka se mi ko si ya wa medane ye dia ko abrasin na konfo bi ho ya fra no gina ho ma busuafo gina ho na no se aja wo yire so usafu ni kura free wa won free wa chida we ro so no antesa wabodua se mi moy ana na so wabodua kania nane wase mi moy na mi de tutu nsa de bunsiem ana na se na tutu nsa bunsiem na kire sei adwene na le ba 0224980336 0322498037 Dr. Bedema Garlic Mixture Precasa Lime ne natural herbs ne dia ye stroke away cholesterol no bena ne nyina wafu na so wo de no big man capsules ne Bedema co capsules bema wo do brada wo ba da bridwa wa yemre pemu Bedema co capsules ne yamtim ni ko kotu ase Bedema ladies capsules emano monfomwe kodesh powder ne capsules asthma yade to ase for doctor was 0248288788 0248288788 udini baby afrefe hello mama afrefe ina hawo ni pita kisawi kasa ni kama ni kakra enta obanu oba hori ni ka bo kwa bibize
ẹ̀yin bẹ́ẹ̀ máa ń yẹ ẹ̀gbọ́n bẹ́ẹ̀ máa ń yẹ ní tíwájú ẹ̀fọ́ yìí ìwọ́n kọ́ ìrìn ìyẹ̀ ní tíwájú fẹ́ pẹ̀lú bí ilé ìṣe ní lọ́kọ́ náà kọ́ ìṣe ní mọ́bí ẹgbẹ́ máa ń kiri ìdí ẹ̀fẹ́ rẹ̀ ní ìdí à wọ́n kọ́ máa yẹ ná lórí nínú ìkọ̀ èyí jẹ́ ẹgbẹ́ ẹgbẹ́ tíwájú wọ́n máa ń ṣe tíwájú èyí ìdí pẹ̀lú ìpè wọ́n ní ọ̀kan ẹ̀yìn tán. mẹ́ta sẹ́pà wíní ní bẹ́ẹ̀ bí afẹ́fẹ́. máa tó. bẹ́ẹ̀ náà. máa tó nàdé mọ́ náà bá tó ìgbìmọ̀ pa àmọ́ yẹ́dí mọ́ àtàntì máa yẹn sàmù náà máa tó lórí mẹ́bí àrífọ́jà ń ṣẹlẹ̀ tó fantasi pàtàkì ti tó pẹ́ẹ́. ìdí yẹn ní àpòtí ewu àtẹ̀tì driver na máa tó náà mi ṣẹ́ mu facebook ọ̀hún náà náà maame náà ọdí ẹni bẹ̀rẹ̀ ẹ̀nà ẹ̀ kàtà ó ti ní ta sẹ́mu náà bá náà ṣí maame ní pàpàpàpà na máa tó ní bisá mi ho sẹ́ ẹ̀dí ẹ̀ nà ẹ̀bẹ̀ ká bẹ́ẹ̀ ma lẹ́bẹ̀ẹ́ ma bíi nà àwọn akáńtẹ́ nà yẹrẹ sẹ́ ẹ̀ sọ́fún náà ọkọ̀ nà wọ́n asọ̀ nà wọ́n ní nà akọ̀dà máa tó sẹ́ ẹ̀ máa náà yáyẹ ọmọ adìẹ náà ẹ̀ nà ṣiṣẹ́ ọmọ fa yẹn fi ọmọ bu ọmọ asọ́fún ọ̀ṣẹ́ yẹn nti yẹn yẹn ọmọ asẹ́ máa tó wọ́n ti kú nyọmọ yìí báwo pọ̀ yà wọ́n sọ́fún esi nyọmọ àwọn kọ̀jí nyọmọ náà si wọ́n lé ukuru nà na wọ́n ní ukuru nà náà náà wọ́n ti àwọn yẹn náà àti máa kú wọ́n ti wọ́ yẹ dẹ̀ yìí nti yẹn yẹn ọmọ asẹ́ ẹ̀ papa wo yẹ bẹ kásẹ̀ ebi a ọ̀sìn yẹn yẹn àná yẹrẹ di mi fẹ́ mu nọ ebi ẹ̀rọ ne sọ̀fọ̀ no ewu bi yẹ nti no papa na ọmọra ọmọkẹkẹ nsẹmu na asẹmu àná yẹrẹ bi yẹ máa bu ẹ̀rọ fẹ́ àtúntò papa pàtàkì mi. mẹ́ta ase papa top choco chocolate spread fafa pound onímọ̀ na abẹ́tẹ̀ pound mu dẹ́ na wíwíà top choco 3-in-1 chocolate drink no wíyásí ayé den deɛ wíyá no nsuo hyɛ bíbí àwọn mu dada fẹ́ 0243-033-033 na máa ń san kábí òdi ní bẹ́ẹ̀ bí afẹ́fẹ́. kúni àwọn akóso àwọn abọ́dé. ọ̀fà kwata. mini aba maso wa santima pon kofi ase no tankage mini aba ma me e ma hunu abegafo mo ne adwuma papa na me fa konya so na me chia kofi ase no na me brago atono so ase ye ba tani kofi ase ne Mr. Apia omo tie fidi no omo tie we dendende mini aba me dia me papa na me ke bibi kakra kire no se bi oba no ko je na wade no na oba no na wonyale na se woyale nko na so ko ko jana enye pose wo se oba no yare na wo jani sa se unke ni bi mu e na oba no so fo so ka krefi no so ko do ko no bi bo no di se de o ko ni peni too much na sika bia so fo ni me ni bia no na oba no oba be go ku na mane na ma so ya kura chefo ba enti wo ke nyina ne papa no be da o se bia sika ya so fo di mawe na bia ni wo bibi abren so entisa iti esi maame no wa ye mfunso bebebe ne mo papa no o se maame na ye mfunso a ehwe ne mfunso na de wonya ye fanto no so se bia wa boy jama se wo bibi a wudi be jira so na be jana bia enu de no ye sonko se wo de jama be gu no fi aso fo pani a wudi jama da folo ne de iti bi se papa no ko sa no bi mo so be ba dia ye nyina ye te fide na si e tano oba so wo asem papa bi obeka che abegafo ni ye tiefo na de ma ni die bia na esra no wo fa no me da ti mi ya baba papa bi ame ensho fa kwata na na ye bi na efe wa wie wo se huhumu awade wa yare ye se huhumu obi abodua ana wo no obi a black covenant obi agi ho se kompeso obetua bomodi aneko agona sa man fa ka figase ana sedum ana pokra se friend na ye bi e wo 0243134535 0243134535 na ye bi ni nkomatenka Royal Clinic ye ne de jaga man capsules abasisi ya de dro tata hwepa no ti obi atimi bi jaga G capsules no jaga man capsules no ye medro nti wo ye be man wa ye mra no bi jaga G capsules no sisi ya de edema wo bia afi wani wa ye mra wompem infection oba ne be ma bomode hernia diabetes pressure stroke ulcer awo ne ya de ka ho de ko atenka Royal Herbal Clinic na Kumasi Agricans man ye wo encantation ngwa afreyen 0245-724401 0245-724401 Gynae Care eye medras say ayona pharmacy diaba obabi a wanom Gynae Care bia bedi nwa dance say drei esiesi akosu akuma anim eye wonyina kama intima onsa enka be friend 0597-216037 0597-210-216-037 na would about hospital na wo 360 capsules ointment no eye dro tata bomodia na ma wonsanka ebi enabia
na o nom no na we di twi na nom na ohun beto 0244886437 0244886437 may so free juice juice bi abronyan eno a ene adidie yankoda ne nom na yahoho so enom program ahodo ni 7 may so ase na ye bekwa adwuma no so anom black energy eagle energy drink no na ho be ya odin abadwuma the morning na want to bre frame 0208444545 0208444545 na Emma Wonsa Enkebi Currency Ventures Zahara Mission in the G capsules na yede aba na mu nsan ya de etu ase free ma gonorrhea syphilis odepua ene ade nka ye no fa G capsules nim ye no hwie mixture no 3 cups na fanum G capsules no mu nsan ya de adokro wo pa no ni nyina be ko Zahara capsules no eno so ye be ma wa ye mre wodi eno no hindi aba mixture malaria fever typhoid and diabetes no bi for 0246 3483334 0246 baby your ton ro okwa Zahara no pay ubenya bi no original wallpaper papa de achinye bi ane ho se Alaska Star Enterprise eho eneguo enu nti wo pay wallpaper be chepa e de amount designs na colors no ejejere mu a Alaska Star Enterprise original wallpaper Alaska wadrum Mrs. Anoche Plaza Obe Prudential Plaza no first see 055 4114878 055-411-4878 na any Alaska name komomidi at the Maa Akos program ni Akoma mu nsem sabre dia busu apene samia champa ya krado wan agodie mu konfo betra se na wiai agodie mu nsem a wo patie na opa hwe ni na no watumi ade ama nyame ya adom akina ya bese ya hia biem Darling, waba. Bema bena nene so washroom hono. Ya wo ye. Wow, it's smooth. I'm disappointed in you. Mechiti wa. Toilet so nanka me de bema beba behye. Enye Faith's toilet roller. Wan kasa wo koto baye. E na me de siesie me ho a. Eye kamanti.